December bosome no neda etoso edu enai enene 14th December 2023 Kropo twedia pobasa yadom ono akasa na boss adai ene ye obi ka kira santeman ye obi kire asanteman okoduma samo hwehwe afidie ema tromo bidie kopa bibidie Asem Mpe Nipa yaba ne yaba adigade abakade kumasi jom ene sycophants or the sycophants ideas what for some was yadaka wonka kokotema mini was say abetiesi jaso every kisi ye to me no your friend samampo ye diso and ye jane so Asem Mpe Nipa ya trase kachira obi no bi so kachira obi say dia santema jetum Sompa Asem Mpe Nipa no Sompa Asem Mpe Nipa no wo manfo dodo no a ene se eye ba kope eno ane Sompa Asem Mpe Nipa no yaba na dwumadie wi no enya asem ketwa empanifo mentri ane atwotwo wuro ene tie sa dwumadie wei ewo wiase afa na nyina ye de aseda bema safo wei niamo mu nyina afisia pa na yakoko yanim no dwumadie bati omro samwanka the nation's anchor of Lumba wachin na dwa ene Nyakopo asan ho ni monyam ohene yire maame yabua akua asuama bronya voya abrewatia yade afede ne ho atono ene obetene ka ewo dwumadie we eso na producer se wada wuruma woboa ye ne yenya bi ede ebesenwo ne kwantabisa no a ene chichi fidie mfuruma ede mame ene anwumire banso ne de sheba kwaku yeboa ono so eka producers no sa na Dr. Mo ono so ebo adwuma na uko MC ahwa nana safo kantanka sempremu woboa epia ma yeko social media handles ne so sa na school fees omunyina eyo omafam de nana yaw omunyina eyo omafam de ma Asem Mpe Nipa fa ne tampa edi efra na uko Sompa TV ho a ekoba jasi ewo ho sa na David Sompa didie ene kachire obi omunyina yi omafam de sadie ye bedi atwaguo ewo Sompa TV no eso na medika kacho se fa ho ye da kua ohene yire maame ye bo akuasia manene ho ato no mia na menua ba no adwobreo mia na mia ne ho ato no ma seri ahyema funu ma kama ne ho ato no obai obi ani age fefefe ne ho ato no kama na kofuru bumfum pa bema asuketu am yi pebra na Osei Aboagye Oforisuo ni ti Oforisuo minam tie dwam nam de Asem Mpe Nipa kobo se asase so kan sampia wo se kampian obra samo bibi aboko de pa onye de ofitia no no ebo no samra ne o kaze bo se ya de afere nya no aso kaze ya le de ko u ko sa ku hu ya le ne ho ato no Imi ba pasaba ene de kwa ne sei kwa ku o me ya ntwaso yo aya o de ntwaso yo de enko ya ni mawie owie achu the nation's uncle of Lumba bema na bibia boko bema na urade adama na fa onye de bi bem fa ho de kua na menti ase ho na ukusuku na ze medie no afa onye de tutumfo betwani na me go so piaw ajo and no fa onye de na se yedie mu na no kwasem abrabo wan tu kwan mu aye ka history ntimi nka bi Judas so mechia ya bandi ya babi what and obi bu say am say din na dem me pese me bo ana Judas no na fu ya na me yirefi na dima din na dia ma no kra na dima wura tunefo ho we dey kebe ya mesero Judas no din we dey so se no alo pe o wo so pe o so we obi yi wama uwo bibika ana yanko yanim nim say ade are ho say na Judas yi so man say ana na ni behavior ati these are to was and Yesu grana kan ati say kra che yen ntem na don na du and to say kra yanko don ni mo ani ka ma metia bibia boko oso nyame adom ne ompaibo se wan kasa no onye nurse nti na onye doctor anti wo dia se obebom paye na
ati ya kan won kwan so na wakuna mete go so nsremo na ate okay me abota so menhia zongo so na mete alaji fie oh wow terminal no na menim okay so me self level mo down ho na ai zongo ai alaji danta no mo fie yeah me sa kwa hafo mai kamo izaka na ai safo so se no nso ti zongo Omra na so te he no kremum o na kremum aja izaka de na nikanika won na mete you that's abama you na ba na ya ira ba be ya te you na ba ye go no zi ma obie azemo that's who so that dey zi o mo obie da kwa bna trase na me musa akwa so na minim de ntia wa pie hasa enim de ntia wa ba hasa no enim ebi ana obi pamo enim chanje no obi de betu pamo kwa bna bibia boko bla adom na nam he no me san pon ye unti unruvie na ba chede meeting okay ada review ye pon no 9 meeting say 1 hour de bia bro sa so ya frɛ via kasa afɛ ni apon nti sɛ de odi gomo no die na batma ba ye kra ye pon ye sisu kroko ye nyina ye tie si haba mi bi ha me sasai awie ye pon meet be nunum ni fen me fa kira ha me fa choro me so mo asemo abese me to so aye dai e dine ma ye bra me sacha ye ne kwakuna sesi ya no die na sesi oje fi no ananta sa dabi 31st night na me se ne ho na me kwa so me ne yi atapo me am ofa atapo free gospel church ho ne be ko maka bone debi nka no na me ye se me ne atapo ko dwen ho se me nwien ye hu so abetra fidie so aka se wo chia na so mpani voda it is open to man o de me mpre wotu me chese ya chia wo me bi ejini na ne chia abrote ye oni pe wo mo aye de wo ncheda mpanchia me myself mpanifo ncheda mpanchia eso de matende da bia ase me ncha ma sori fo my money mu se pon ye no ye pon meeting se se wo ba nanu an driver do friba me ni be friba o pa yen kan ase ojo me o dabi o pa yen kan me be friba me hira ko ye me so ne yen kan yen kan be friba me kan luma me no ne share luma wa dwa chwa kan wa se me no me si me ni be friba na wo ko so me be abeko kwamna yanka sa because bozam shia bozam be dikunim say adamete so obeto wa we program so ade obeba be ye obeda me jeje pamo no obai ko oyin no ko ba bia o oyin no hayu no me jeje pamo aka na mo ko ba dai kan mo be di me we jeje pamo no na be da wa ya pamo be da o dai wo be dai jumodi di me woni kafie ye kasasa woni kafie ye kasasa ja tata ye woni ye kasasa o be na me do ba ye ready a manifesto ha wo de kame de na me kan de okay wamna someone odifo no ya na odwene ho antiase na ya asem papa ena futu semo ya de ebre wo no etiawa medical ka cho se bosumi we mu no ye ma ye nsem encha de emre adeche ho emre se wo beboa emmakunafo emre se akoda janka wotompo tem wo no wo beto aduane amana die wo betua ne school fees eduru babia so to abodo no egu ensuani a minim se dachi bi krupo twedi ampon obema wo saka odofo ye keka ko buru nyanim sabre na se o kire wo do sabre na se we show your love ema wona onibie odofo ye de afutu sem amaw se nyankopon wato nsem mu a e wo se wo bam na wona woni tade no de wasama na busuo no wo dropu na ayema no empaboa no shurag no aguso duru ba bi kura na wo shempaboa na efrofro efrisa wo hye ya che orofo bi ni bi wate yenyi bi emfa ema no eno ti ena mania bra mi bom se bro nyansi nyina bedi ama na ye dede a ketua bi ekura ye no wo wadwe che osesua nenso so no ketua bi no eye nyankopon anim bebrebe eno ti ne ka cho se fa beka Sompa chede no so de beka ye de no ho a ebe doso
ne dɔso na wabɔ mpa yɛ gu so no wɔ pono bi emu atoto wɔ abrabɔ no mu de ɔpɛ Nyankopɔn egyina so ɛyɛ ma wo no ɛwɔ sɛ otumi ɛyɛ ma wo ɛma wakoma etumi tɔ yam ɛno to ɔdɔfo saa bere yɛ keka na Yesu Kristo na woda no Kristofo ekodi no mesrɛ wo sɛ ba wo nsɛm wate na de oni bie no kɔnemwa na saa yɔso nti no ɛwɔ sɛ Nyankopɔn obi ɔsoro fɛnse ɛde ma wo na so pa kyɛ de no wɔn na wɔde bia ba no Nyankopɔn bɛhyira wo saa kwa ne so empo ɛwɔ komam sɛ ɔpɛ sɛ ɔde bi ba nanso wɔn ni sika ɔde ɛbɛboa anaasɛ wo ne taade bi ade bɛboa Nyankopɔn ɛmoa wo sɛdeɛ bɛyɛ a afra sɛ no afeda ɛbɛba no ubenya bi na wode aba nanso ɛka wakoma sɛ opɛ sɛ udi bi eba Nyankopɔn ada romanti no ubetumi afro stairs yi adie bi adane nkonua dawo so no ɛwɔ sɛ etumi ɛpaapai ɛno te no jo apa electricals ɔsofo mefa amede ma etoto fa ha bɛgye fa kɔma wɔ mo na enhyira ne nepa bi ada Sompa kyɛde ɛkyɛ ɛde ɛma wɔn a sɛ bi producer wɔde bi ɛba no ebi so atumi akame na akame so madwuma ɛno te no dɔfo mafutu sɛm a megyina so ne sɛ efiri saa bere ya ɛkɔ yanim ya no yɛnkɔ ne amanfo ɛmoa wɔn a wɔne bie yɛnkyaadeɛ ma ne ka wakoma na Nyankopɔn ɛhyira wo a wɔhyira wo bafu efiri sɛ deɛ odua ne bafu no sɛna otwa ne bafu pa ɛma nyoma etumi kɔnkai ɛwɔ abrabom ɛno nti no ɔdɔfo saa buru nyawe wɔn a wɔne bie no yɛnkɔ ɔmo moa wate sɛdeɛ bɛyɛ a ɔmo so ɛbɛtumi asere agu ɔmo afuru so fa sɛdeɛ hyɛ ɔmo afunu na ɛyɛ wo ɛna wobɛtumi ayɛ saa efiri sɛ Nyame ahyira wo ama na boro so yenyi bimpie na ɔmo so ɛho ɛntɔ wɔ mo ɛyɛ me mo dɔfo pa sɛ Yaw Aboagye Oforisuo ne ntin Oforisuo ɔmo na samwa Sompa kyɛdeɛ na Oforisuo da se mamencha ke dugas ne yatifo ne arefo na sɛ oyibo national oyibo bebia wo bia yetum ka kyɛ yenim bebia wo bia yekyia and then so asafu Peter Mulaita na obafia ya church obibia I'm say me gidi ye say na no efiri blonya yi ahyase nyina no amanfo ho keka ya omo ni bi omo frosra no ye da obibia ase omo bo mo moden se omo so anya bi na o makai ewisia ne akurafo me gidi ye say sa bo hye no so obi hyebo na de ba Nyankopɔn wo nipa na nka sɛ wonim die nti a botaye a wode saa no ma na eba akeka bia me gidi sɛ na wotwi emse na wotwi etwa mu ne na wotwi saa ho nsɛm na yɛ ka na ɛso ɔtomfo bɔ baabi no da kyɛ sɛ hɔ ehia no na memu nko amede madwen de Oforisuo drum mebi ne sɛ unam ne sɛ kɔm de na shatale hu shatale kura hyɛ wo ɛkɔm ɔya timi de mesusu sɛ wo mo de bibia babia no yeso mayɛ na me nko amede bebia me gya ne sɛ ye manwane ne no so na kɔm ɔya dinti a me ka sɛ kasa onipa bebia watare bate drum mebi ne kɔm de wa untimi fa tale nsi gya so ɛno anwe de omodi babia ye ampa minim nkrofo bi a omo ba bagyi bi omo sebe entoma ene ajapade ne bebre saa mpaboa ne ade ne mmom de nipa no wo di akokoda no ya ne ho asem woden ye ka asem bi se Nyankopɔn omo wadwane Nyankopɔn ma de nkyɛw fa ete saa nanso ye menu mi no to ye kasai ye won nkrofo bi wo hono ma saa mra yi ebi a ye bi na ahwenti a wo de silver na sigya so de boatum buranyan enkoye awadwane sɛm enu ti dane da nyina sɛ wo hwɛ a na wotwe a yesi mu a ye ka ho asem yi ɛmo ɔmo frosoro aba no dodo na ayɛ nnuane dodo e biko buranyan enne first na ka sɛ ne wo ba bi a da to atale ma me na wo renkura no kura na obusa sɛ da obeto akokɔ onka atade ne ntoma na hu hia nanso mimi mo ɔmo na samo ade ye nyina ye Sompa ya na nnuane ne ye mo a kamepe Oforisuo sɛ komade oda kwaku sɛ komade oda komutime do ne mfifire bi a wu bi da na ba ho fifire nkitikiti bi eti buranyan yi de ansana sebi de oni bi na ni beje ama nkora ne ani agye no ɛyɛ aduane timi de misusu sɛ ɔmo a ɔmo dom ye no wode ntoma ba ye wode bibia ba ne mmom aduane ne bebi ba ya na memom de nkaba ne beje okay obra samuel se ye ba aduane ne no so na kyɛ sɛ ɛmo ye ha ɛmo ne agye
ti tomatoes ne ene side no ani anwa no enti eno doso a ebeboa pa Ovalumba Bozo andi mechanic ne nadam for stone omunyina ye afita for okay so mo hwedwumadi pa wo Sompa edomase nyame wonhyira omunyina na onye omukase empamai minni nso so ehwe maami anita hotel okay wo bi awrade nyankopon hyira na Dum Bishop Reed Condos man so awrade Sompa FM Udi kakra me kan dia so eye Sompa edidie ana adoye kese pese ye so ne se manveru unipa enchen ne awo se wode be ma no ebiti emu bebiri senkasa na tie dia ankasa bi Europe nso tumfo setu kensem fata se dwumfo ma akwache ne bode watra ho nanso na masom eye ni so go dance bo aduane be wura ne yem idi adanse se wa wadrimu se opese o mu obi bibi buru nyan se di ekura wo no eno na mwoni nso se wode ko na nko kase nipa ne so chen se didaachi minya we a omu di pre nipa bebiri etomre bia ne osusu se wo so no onya wotensi di na obeyi oke wa asetrem edutimi na nteko panyine bi opo asam nchen anka panyine ne di opo asam pa obo osusu se se de meti ofo osuo nkan se de meti omo asam nkan ana se meti wo hene ye nkan sika me de be mani die enso na nko hene yire nsa kan ya na nka ne lolo fe so te ne nsa kan na nka ne be buru ne nke so bo ne ha obi empempi emu bebere sa na yadwene edi epese ye obi adoye but ye valu nipa na ma ne trase asade ne ye de ma no sebe enso yesere ketua bi ekura obi aso mpa agye de ebeje ne ekura obi a firi wuyam manu ne hia de Yesu kan bi wose munyina ma ba afode ne de nhira ne mo nanso oba kura ni de wode ne owo nyina ne maaye enso na ye peso a na ye taku na ye semboa ndi yabase ne die kwansa ne ye kan wakoma no ketua na wukura no ne wufiri se wonsu betima firi mu aye bi ne ye omo wododo no so beba abaye no dodo kwanso na ne munyama ye twedi ampon dia tiawa Abrotia Ofoso be ma medase na Bible na ka kire se ma ye mre papa ye ho da biara da sanso na o ka kire se ye no ye yonko eti se ya nkasa ye ho enti bro nya bayi a adofo ene adofo ba bebo magye wani na wadi FM ye ka kire se ya no adwene wo nua bi a ye ka sei e bia woda enyanka fie Ofoso be ma ye woni padodo na wo ho a ebi wo ho adamu ni nyina de wode kɔ wa no kra na ya na eden Nyankopɔn ahye da to bi no nsɛm sɛ be obetimi atrɛ won nsɛm na watimi amasafo ni bi nanso no ɛtɔ da bi aya na yenko a ye ho na ya na ye adwene ba ne saa nhwira na betimi afiri ye so ofo so be ma fidada mu kai abrante bi ka kyerɛ sɛ adom no Nyankopɔn wotimi gifiri won nsɛm me kai pa sɛ Nyankopɔn hyira wo a na sɛ wa anya ho asɛdeɛ ene niema e wose wo ya eto da bia ya na enhyira no free wo so call foforo a wo ye saade no so nti ye ka kire obi ase Sompa kyede e opportunity ya ye de aba wo se wo de ketewa bi ekita wo no fa be kan ye de ne ho na dasene eno fo so be ma ye ya ye de na doctor brother so na wo se Sompa ni de a obetimi aye no esan se openipa dom ama watimi aboa wonom kwan no so nti no ose wo openipa dodo so amana ba be so na sene e wo Sompa kyede foundation ho se be ya ekunafo emisia enyanka ene woni biefo no wonom so anu aduane entimi mo wonom e wa afie wieye enti e be konyanka fiasa ka ho ene Mr Robert ka sembi se se yedi we se ne krampo wiem se orphanage homes no so no oni omunyina ne Sompafo nyina beto nsa ase didi aye party kese ye no nya asem keto almost 6 orphanage homes enipa wo ho no nya asem keto 24 so be ma eta one media foundation panyimfo no wani suade hu no na yese wode bia wo bia na ye school bag eye paint se de kita me ba ko pekura na wo anase toothpaste anase wode na ye nsame na anase washing powder entoma na wo atade bi na wo ha wo atade na on fan sheda wo de ahye kura nso so a wo de ahye ba ko mienu betimi de aba de wo bia na yese de wo donsem e na wo de ment ne bomodin ne bra be ye bi Nyankopɔn fa sa ye de we se so e hye wani monya fi se dodo na wo de won de ba ye no obi de ne de ba na de chi ye no wanya ho nhira enya danse de enti no wo de e wani mu e twa ka na wo twepɛ ne de dwumade ne nyina e kwa wie ye enti esra obi ase onfa ne de e meka ye de ho se be ya Sompa kyede ye betimi aye amakumase ankwa nipa be se empem nan a
yɛatwerɛ wɔnom din no yɛtumi ama yɛn nsa so mo so nkranza enso sompa ewo ho GCB abro signing ebia wo bono ne mpɔtam anase bono poye ne fam wo pese odo de kwa wasanso ena sunya ne nso ahafofo ne bonofo nyina so betimi akosunya ne night market wa ena ye wonto fo so be ma yenyi bi ma se be ya da ne da no yakopon so besa ahye ya nam na enhira na okay yeyi bia ma na yemusa ye ho ene emu dansidi a afra se omanfo bi di eba wona kwanya eba ya odibi eboaye no ede na esi o mabrabom dodo no ana eka so mo nyanhira wo awom a omotumi aturiba eno tin se awo wa yode a ene nyankopon entonchia ewo sompa chedim no bebi osoro fence ede amawo 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 hello Oforisuo Udin baby afrefre ya from me friends me kaza free kwada so yenti o panipa o mine Oforisuo Sompa chade na o kan ne sa no enye yizo okay last year na ade be cha mama krosu date no ana me ye me die ana me kate rade so me pese this year die rade mom na me nya me yin ho ado Oforisuo be dey be say my year wedding dia ebi currency da okay ewo Sompa chade huntu ara de fede am de to rade no wa ya ma me na this year so no me ban gidigidi pa okay enye ma ho enye hakakra hello baby afrefre Udin Avoso man Pizarro ni me bedroom kinkers. Okay, Pizarro. Avoso ba kinkers prestige dan in chefa Golden Touch Barber Shop. Ma bia gum asompa no dem live obi bia eti Sompa TV. Na avoso me fa ko nes na ma tia blo atia. Ene obegya fo nyina na ya danyame ase. Enyankopon wa pegya blo atia na nne. Pasa de na be ka Sompa nsa. Na avoso papa ya de emre papa ye Shadi fi na no doda nyina no ugusu a wano da so a no obedwafo mo kasa ansem no hosu na papa ye nso akoye akwantu edizedasani bia no na papa ye akwantu na ye tukwan na se obetena sese bi joda sa do so be show udamiri fam na onko bidia edu ba bia wa nhwa na watuti aso awoyam hosu ye ntwen se yenye sika anase obi nye bibi ma ya nsa na ye nso be papa nyame jari kakra hosu ye bia no yenso le wake kan nsasi na nyame ya adoma Sompa nyame ya adoma doye no yenso le kakra wa ba na nsia no ba foso yenso yensa kabi foso okay hello baby afrefre Udin but show your fan and sing me successfully Sompa FM NSTO but afia na meye Sompa chede ne bi na so nyankopon bie okwan kese me ma wo menya asumba na kwa fenesa na menya sebe manso na menya message ba ko ane bie okay me ko cheke si nya me nyem na muka ta sadi ya ce me ko yana mutan dai ko mo yene yina amuyi is the same before me ye ya 3 days before nyankopon na so nti me kama ewiase nyina hu se Sompa chede ne enye nke bi na modi no kopa okay hello Gusu Maje Peter Asafu Moonlight Peter ni o me chia mu na onye me chia ko anu am na tamwa na ofu de dia beye na Sompa chede na mo ka ho asem enwa na me na me koto se obi di ho adansie na me pese metal bibri eti metre Sompa ti ko se obi atem bi no mo da ke be so mo nyam ata kre bia ubenye bia no ibet mi dia baba bua amanta ku ndi na every pay na yesi kuto e bua bua ho dia no man do no dia dia ba da okay hello Oforisuo baby yey me congrats Nana one
Ofoso bema. Ye. Ena de meka say mu da hopa. Ene de mu da hopa papa. Ena my wife na my yere na de ne phone. Ajo. Ena ma pasa akunya na me mora ba so na ne birthday. Nti me fa sompa. E fa me bia me ma happy birthday in Kaiser. Na men come asem so. Yaka atade a wo so bema be 3 days ni me try me tai kan se me stay. Nipa bi a wo hwe men kan che me se woni hwe wo hwe ndi kakra na wo no awon san so ti so na nam sai so esure bi a wo koye si no nyankopon afa wa chede so wa bi kwan no ama na wa me na ntu fi me bi me de yako ndi nyamba de me da afi no okay hello Ofoso ye na mo what you say kama pa oyibo na so na me yale kakra tina mo ntime nkano ti ade ahode aba ni oni abrewa tia nyina na aba ne okay edanyame ase ya samba ni moneta mu pa ne matiso o mata Sompa na Ofoso Sompa chede no ye nyina ye de beba okay wa ade bi wo ho a se o challenge manya kupon uni nyakupon o challenge no nyakupon pe challenge o de ye se afibia o bawu ana afibia abusen mu di samusi obi o de ye ade we na kasa o di sire anu 2024 no pesa o be si o ba na ye se nyakupon nyema wa na nyakupon pe challenge o ti obi a fa ni hunyin uni nyame ye adwuma. Okay. Hello. Hello. My volume number from Sompa FM. Oh, free. Hello. Sompa. Hello. Me too, pa mama. Udin baby are free. Let us say kono no your friend is tata. Ye too. Let us Sompa said let us send the biba. No okay. Number no. Momo number no. 0598 55 98 02 0598 55 9802 Edia baba Taiwan media and our Blessed Foster and to be open so this car ebebiano one fan for live so you must be of power. Okay. Yeah, that's it. Hello. Baby, I'm free with you. If I saw maybe Sompa. I'm free. Yet you. If I saw maybe no yeah by that and that's missing the media. Mr. Come there, my Okay. Hello. Okay. Hello. My Joe, mammy, baby, I'm free with you. Yet you. From back at the end of the food, so yeah, Okay. I used to do the money is just glad you see Uncle Poma. I was idea, you know, the wash of my dear, so like I said, let's say we are so Okay. Hello. Hello, Pacho, good evening. My Joe so bapa. If I show your friend of Blancansa, make us free, Boku message. Okay. If I show some parts of the end and the person, the baby. Okay. Na me no kasa ka me sika nyina 20 cedis. Aye. E do so kora. Me e ka me se me fan send. Okay. Na so omuna someone me hia ne number pa. Aye de emergency. Yeah, the production line no ebe to screen so.
Me pese me de ma send bi ba hon but me di can send we na. Me ntenya me be. Enema akwa achew pa nti omo no me srew me hiaw pa. No okay, gina so kakra. Ti ye be srew bibia se sompa chede na ehunu sa no. Adansidia efiri mu eba no. Enya asem keto akra. Hello. Good evening. Majo so papa udin baby afrefre. FM Yaw Osei Aboagye Oforisuo. Eja ya yiti o. Mo juma pa nya me shiram. Juma dase. Team Frida mo ne planting the start program da bia wara ma tida. Ti o ma hini na no pa. Nya me se o ma dia mo na english na den so ba. Amen. No okay. Hello, good evening. Majo so baby afrefre udin. Hello. Baby afrefre udin papa. I feel family Mohammed Akanjo. No okay. Hello. Enti TV no. So TV na ho bechiro, ma volume nemra from na ni komo why. Sompa FM. Koba ne sa mo bransa na mawuram. Asemo. Hello. Baby afrefre udin. Yes, family doing something. The donor minister. Frefre he. Free from Cornell. Yentio. Me person me standing in the Mofa, the person some part of the number and so things let me send 0598 55 9802 0598 55 9802. Edi abeba e Trawa Media anase Blessed Foster. Fa bibira na yemfa enkosa foi emwa. Hello. Udin baby afrefre. Pastor me de me ka so free. Don't have another cup. Okay. Mama yetio. Me pastor me so me Ukraine na ma send achedie ni bi. Ma send musica aba. Wiki mu. Me share the erade and amen. Nyame beye. Erade eye mama me ba bi dia dance. A dance ya ne be badodo if say wa ye wie kama pa. Hello. Udin baby afrefre. Because if you got us. Oba pa yetio. Somba tell them person yedi. Okay. Number no da TV no screen no so no. So we tie radio so 0598 55 9802 Sompa FM 0598 55 9802. Edi ababa Trawa Media anase Blessed Foster. Yibibra na yeso yemfa emwa safwe Nyankopon ebeko omwa. Why? Okay, enoti nana fusu sapon oye daman hene asante mapon no an etwafo hene ma dasibire sebunsu oni o hene yire omso omdo omso mpa cha de beba fridge na ko fe. Hello. Baby afrefre udin. Hello baby afrefre. The pattern because of gas. Oba pa yentio. The pattern from part of the no. And then 3 days must send it. Hello, baby afrefre. Otie TV no dia emwa. Otie TV no. And then 3 days must send it 20 city. 20 city agu Sompa ayinso. Nyame nhyira pa. Hello, Majo so eburu baby afrefre udin. Patom ka sefa tantu ba kwaye pini akotisei. Kwasi yentio. Me patom me sma sendi me de abba na de 4 days me ma pa afema. Me simi heri nyambe me no afada se na ka me simi na. Me hango kwa dan de. Nyame beye. Na ne wo bekwa ide no achia bekwa amahene na ase kwadwo amame ene ne ba Porsche
afrase omo ya doye kama pa na me ogidie se ne ohene yere me ogidie se afi om de beba kama nom de sompa achede no abantem echi nom de we no aba fi se eno ye bronya de na taye ne sa kama pa hello udi baby afrefre me di King David me tapa feeding call no ke King David yentie o sompa chede me di aba me di aba no ke ye beda se e wo sa kwa ne so nana jeni boaten ono na eye tunsuom hene asantema po no na sai butoku hene kochi ahene da sibre sebo nsu ne tonfo hene no nyame ya dom a wo chena wo so de ne sompa chede ebeba hello Osei Aboagye ma jo so maame baby afrefre what to say kama pa so me dia ni Emilia so me de me Sompa chede be na me pa cho Osei the same bisa wasem me too Lumba ya branch na o ye penyi no just ani e wa wani behu na me abra me hu me battery yes bo me ken Asem pa me to tene de na ma no oju oso wo ba na se wo ba woko na yemi asema bebusami na ne so wo baba no ya kokora so om si sugar daddy ho awo beba te oba de 3 years weba owa abotre pa aha na ye de wo frɛ no enyina besi ntu odofo mesre wo se emre papa yo ho ketua bi ekura wo no yemfa enko enyankamwa ketua bi ekura wo no se eyentoma pofa na po yemfa nkata ema kunafo adagya so na nam sayo so na se okosafo emu a ewo se opru bi emu atotototo ewo se kropo twedi apoba se yi adom obi wo soro fence edema wo eno timeka cho se to abodo guzuani Sompa FM wo sabeka medika ka chro dada ewo bosumi mu a ye boda wuro se bosumi we eya doye bosumi no se udua no bafunku ade a ewo se utumi etwa no bafu ewo Sompa chedie mu eye me modofo Osei Aboagye Oforisuo eno ti yakwa yanim no na ye ko akoyanim efiri se Asem Mpe Nipa ye obi ka kira asanteman ye obi kire asanteman yakwa computer so dwedie emra sisia Sompa achedie yaba Sompa achedie 2023 Bible say nyame Sompa pa ne say obi ko wunyanka ene awusia mob eno na Sompa 93.1 Kumasi Sompa 90.7 Nkransa Sompa 98.9 Sunyane yakabom se bronye ibema enisia ene yakrafo edidi na yanko ayetini agise wo de boye enti say yesika fatu ahomatrufo iso 0598 559802 meeting beam 0598 559802 again also at 1 media brana bosome we to so aduonu ba ko we be boja trada na de mo de to ye no ye de ama ekura na mi sa ke ni de Sika
yɛ ntoma so a wobɛtumi de aba afei nso sɛ nneɛma bi a ɛnsɛ yɛ te sɛ mo ne anwa so a yɛbɛgye mo a moyɛ bi afe atwa mu no ɛmu adansedeɛ deɛ moa mo nim Sompa akyɛdeɛ 2023 abusuafoɔ yɛmfa yɛn ho hyɛm na prophecy paper award pɔnkɔ mu yɛnyɛ nkɔpɔn ɔbɛyɛ wie Sompa akyɛdeɛ 2023 ɛkunafoɔ ɛne ɛnyanka ne so wɔn bɛdidi. Number 2, I enter the gas station. The free screening. I don't force that free screening. Yeah. Sir, Ebono, a baby draw Ayaresa, and will mind Ganemu, and a bibre more, my more. The amount for Nina Ajatum, a Dank Natural Healthcare Complex. Dank Natural Healthcare Complex. I ask you, yeah, dear baby draw, a 2 year dear assay. Say any pedremu ya dear, and Nemunsa ya dear. Anasa ya dear be a air crown for now dear China Wunya and no drono. Yes, a Fabra ya share, Nayan twice year and for now. Yaw Osei number 2, see what the junction. For taxi, Nakasawo back Dank Natural Healthcare Complex. Somewhere Chichi and I will banswa. And money how and I'm so pomodinti. Yes, your baby come as a beda. Neji Ayaresa. Dank Natural Healthcare Complex. And Yanone at the Fonwa, Ocean in the Dinane, Odifo Samuel, Apanchereda. Eliasano, a very cry show, Awaliana, Upeno, what to Fakon, Tiberi Yakai, a Canada Swana, Otonia Yento, Bini Quasia, a Awaliana Ope, Bini Sisio, a Yakon to, and answer a Buafo, a Dien, na Wambasa Femino, Ope, Uhaunti, and a Mamijana, Tumika, Nishiana, our Kumasi Mensia, and Mobuan, a Jabba family house. Yet, Rasen our Kimuni, number 1, Asem Mpe Nipa. Sorry, a counseling one. We try to say, Yea, I have been the 1 year to 1 year to Papa Buddha until we give for buy. I'm so the man and I'm to be Canadian. What you have to know. Or in China, where jump up from the house. Oh, I have one. Like what pretty we are few 1 year, Duna would be down. I do a job idea, and I did a word with your movie. Shame, Kosia that way, and a Kosia the dear. I was some pet TV and some part FM. Yanko Papa Fana, so I'm a wow, Shaman. Why in Shila? Odifo Samuel Apanchereda. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris Chicken EBC is here. Yep, give your family and loved ones Boris Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris B's Farms hotline 05-444-444-53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris B's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. Kasa ye duabon waso a ne dwumedi wo ni pedua biara pomden ene na brabo mu ni yeye pa enye prekasa nko nuaba ne nhaban bi te se kowunsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwenunu ahodo a ekwa animu yi ankasa prekasa ne sa nuaba yi binom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye de ye prekasa powder sisi ni pedua na ba kwa ahodo no ho ban afrim pani yade ne yade ahodo pi ho fa enkurate de ma ba ko freduane anopa ne enwumre anafa enkurate de ma ba ko ni sushie yeti anopani enumre wobra wodidi ewie ubenya prekase powder to Kingswalk Herbal ni Heroes Herbal Accra Okesi Drug Lane Dani Herbal Kumasi Mensa Takrade Mose Pharmacy ni Green Light Pharmacy Sumiane Kashenkari Supermarket Asantwa Herbal ni Bibidro Depot Techiman Sewa Herbal Mampong etufo mfre 0550 19 15-14. Prekase powder. Eye biane san ye dro. FD ahwehwe san kratu mu agi atum. I'm more fair.
Lawson delay bitters. Lawson delay bitters. And then what's happening? Lawson delay bitters. Hey, Lawson delay bitters. Cheers to Lawson delay bitters. sɛ wapɔmuden ho hia wo a tie wei wote yaw ɛwɔ nipadua no baabia sɛ yɛ osisi okon wakyi kasɛ anaa wakyi nam woto ase onan esi fam onan ne mu no anaasɛ onantu baabia da a ɛyɛ wo ya no one family clinic ɛto ne ho asi hɔ sɛ honam yaw anaa yaw nko a na obɛtriti ɛne yadeɛ kwankora a agye nipa abɔ so one family clinic the pain expert ɛde abibiduro mfidie ayaresa akwan ahodoɔ pii ɛne nhwehwɛmu a ɛmu dɔ ɛbɛgye wo nipadua no asi hɔ deɛ wɔyare da fie a nanteɛ ho ayɛ ne den ɛmfrɛ one family clinic ne yɛmmerɛ fie mɛhwɛ yadeɛ yɛnti nhyɛ da yɛmfa yadeɛ nhyɛ fridge mu enti ɛma ne nka wo nto hɔ ansa hwehwɛ akyi akwan ɛwɔ Kumasi Pataase Asenfo so Muzama Junction hwehwɛ so New Market Suedro Ekwam Krom Barrier Mankasim Asomdwe fie frɛ 0248 331 331 one family clinic abusua ne nyinaa yɛresabea. Okay. Yamamu akwa babiem ebadia santiman ajiatum. Sompa Asem Mpe Nipa. Opamresi akwa woko no baby na mofra huna no adwane no. Hey! Wo kire bia do atansare tetetu a ne ho ye fena na no ye ya Sompa Asem Mpe Nipa. Ya ba na ya ba ye ko akoyanim na ye ko na ye no D4 Summer Brain Council Center enko twetwe nkomo simadu so embra se efrise enwoma bo fia ha ensem ewo gu apro so ene apaso ye betu no sre ene abasa enti enko ba bia twayen ye beba se odifo memo akwa aba ye ne Oforisuo ya me D4 bibia bokọ de se danka nya bibia bokọ na so dia keni ye ko akoyanim na ye bedi bro nya de odifo se ya hwe na ya pa kwankyere bia wan hweye omo ye mantam no wan hwe na ya mantam obi afra o Oforisuo won se no ho accident esisi pa ne nsem a ekoso se samre ya na honhom ne ye adwuma mo etumi bia obi wo ho a ewo moja ya soma se o ma me fanko okay ene obi a wo de wo pe so ho obi wo ho a ye ka che se wo Oforisuo se moja wunya moja se ya o meeting no mabi kira wonya sa de na ade aba etu obi ani abere wo said ye wo ani abere sa na honhom ne nso ani abere nti se wo di agro na tena ho na se omugbo wura mu a Oforisuo se no meet me no bia ye se omuka woto na omuye free enti de nani abere na ekina yam ya admo ye soja kokoro no menhia ahembobo na Jaba family house na Oforisuo baje de se ma me bi free enche ba me ho na oba ye no ana mka kira nse ohima o du se wo kwa wo car esimu no emfo second car for third car no afo Oforisuo ba je de se ma me so edu se okọ no o frame se nyina ye tie Sompa muduru atra se domo ko na sa car esi mi no na edika na na akohye wuram ana onu twam aho no hu se nya metumi wo na ye wodi fo so hu na de wo Oforisuo enipa bi ba me wo hu ni oyale na oyale no onu oba ya meka se ma me we no esunsum na ye de ato so enye hospital ya de na esunsum na ye de ato so nti kokoya akwankyere wi na hwe se onsole a okoya akwankyere no ano no Oforisuo obi de obi ka wo so ontua wo so hen fa no wonfa no ko oba ya me kire de onkoye wo tua sika no Oforisuo obi chese wo wie school wonya wose 14 years wonya adwuma nyɛ oba ya de akwankyere gu kwam wonya adwuma yɛ se code no Oforisuo code no odifo ho na manfo ni abre code no se amanfo wale no Oforisuo code no on se ana meka se enton bia won code abusia bia won code Sompa bia won code ana oman o se oman wo nyina oman Ghana nyina e code oh yeah etu Oforisuo weni na ma odifo samwe me yaso no nko no enti no badura ahembobo ano a se code no adanse manfo odie no ene daye ma me bi se wo da bia o so na no obi ne da o so da ne ya twesika agina so o so da ye na ne niema a ono oton no obe so da ye ne ye ton no ma me bi te ho ton ade ba che obekọ ye ntọhwe me ma na
oba ya man ko to white tank ni ba di code nugu mo ko da sa ni man nyina atwa se nipa tu agu so oboso obi ho aso ye adwuma sister bo so ye adwuma no wa boka adwuma bia ni kunu be kwa akodi sika man bia oboka eti se na no kunu no kura mpana ni mu ahwe oba ya di code no ma no they say no sika hye ni nyina afiri no so e ka bo no adwuma no they say agina adwuma na ekoso enti ofoso de na ni abere se wo peko code no they say amanfo a obde wa ya Sompa they say what say ofoso boy bi ba me wo hu na opso otu kwai na omo yina omo ye no omo de na ye company de ne bia na omo ye na nipa 5 wono ko ade edudu se results ne ba na wono ko ade ka je se ono de approval no ne sanka eti me ko interview se a eti me pon ye no ogina ho twem ana so di for enne me sheda na ma twe wa na me se my application me na me de ne ba me na for ne de aba me ko am approval ma ana me se ana wo mo so mo de na ama na chese mo ya mfa mo ana me se won chia me nsem wo chia me nsem na me kura white tank ni bi e ho na me yifiri mbotom na me de ma no ana me se ko na 21 days e na wo twe bisa se na e be fro wo company na be fro free Canada ho straight vosu na sanenne boy no Sompa FM oba obobu nkotodwe wo ho nyina wo mom go nyina obi ahu bi anokwase ana omu busa nsa adai me pie ya me fa kiro no obobu nkotodwe wo mani na me say adai no so odi for me na o chia me nsem wo radio station we no na me twe wo no me say ade na asi so odi for won me say approval na me de enka ho ne say wo ma frɛ me say they say o ma da no me bi anti amama approval anti me mra ma je visa commissioner bem ofoso enti adanse ekoso wo manhia ahembobo na jaba family house de na nia enti na da bia me ka che de na nia bere ni hia no anokwase na code ne de ohu se de me say enton no edua na asona na bretuo se wo sa anton no mu a wo ba sa anton no a ofoso mu wani mere anya sa tambia betofom na utofom so a sole ne edene ofoso se abrabo no obo akoduru ba ni ase atwe ahwefom se ye hwe sunsun ma yi ya wachiri kese no watofom na wo hwe ba bia wabo bra akoduru pa na se ye se atwen bo wachi a edin na wo hwe de unamfofo nyina ekwo mani unamfofo ema bia wo mo wale a wo ankasa wotewa a wo hwe wo hu na wo hwe form a wo santon so a mebubo mu wo mu hu ofepa wo asona aduana na breturu hu ma na asemani mema so no na si atwe sa akwachi na de obedie kura ya den a ofoso hu se ewiase nka na kure eti wiase se bibi ni wiase a keda ya ntuprum anokwase ti de na ni abre se o pese wo kokora nim no wo hia me kumase manhia ahembobo an eduru samre ya wo de osu ni adaje o na eduru samre so na bonefo no abonsamfo no kum nipa mo osu ni adaje abebo di fo ntime de me akọ fam niema okọ anu wa ama hwese na nya na wo hwese na yeti ya sorry ya amraga janche ka kokum nipa ho o de azie enti no wonu se ekwo tuana mo ba me ho na kabeka kire se ene enko adwuma mo nya sa se ne besi a ene wanko aka we beto no debi enti wo ho a debi ya me ka se ofosu so obi wo sika wonim de yedi nanim na woni sika na wonim de yedi wanim an hu wonfa so che de wo sika wonim de yedi nanim ese debi ya hwehwe de yedi wanim na hunu de ya sa wo ye ansa na abrabo na koyi enti ofosu de number na tuja na aja adanse bi wo na jamna mo de atoto 0246 66 71 17 66 71 17 050 45 88 454 0578 40 55 19 0578 40 55 19 yo kumase manhia ahembobo ano ejaba family house no okay dama memfa kakra nso di fo de nso na me de no kreni ohwe o man mu a hote ansa na waya so di na wo ade bi e de bi a mpanyimfo no nim di o mo se bonyo bata
brebo bonyo bata brebo bonyuma bata brebo hwe brenya do brenya dura ya bagie ni wini say radio station TV station nyina ya de be mia de to dwa na oba consume ya hwe na wini me de cruise no so de omu de ato enti how ho kra how ho kra wosu me odi forecast mbi che nipa mienu bi enu na mami suru Sompa FM wosu betu go diagram sa enfo ni kan tu otom na gold na nkasa no ya na no hwe wo ma mfa anhyehyɛ fom kwawo wosu ko tu ne keke okwa na watu ti se de wakɔ afum atu ba nche be fi na de nkanya ya David utu na ekɔ wodu betwa ben kwansina pem na wan ni ke ankoya de bi amamre bi mana nyina fa akwa mo ankoto asase no koto nso nim de wo hwe na hu se bi wo so ampa nso godu wo so azu tu ala na ankoto de wo hwe na abanti bi ba ho no se masa wo betu a akwa amna begu agu so wo sa asase na nkasa kwa ni me hia no unyama no wudi witiri kwaje unyama ne begu agu he mi se afemi to na mi suru na wase afraid wase wase baby wo tuo no kura no say odifo ka chance on sa anko na chi entu a no hwade ho na mu se bibi wo wiase bibi e wo wiase akona ko to koko to anu aboka koko bia toto a koko e wa na the 60 so na wa we say wo the 6 a na ye boto half na onu an fiefo kurusu nde enema half obegu so na awe ntino wo bakwa ko hwie no say so onya studio ha ma na ye half one tear said that was with difference na wo de no koko no screen so a enema aguzo and yes ya ade na akọ yifiri so what nyama ya ade ya ne kama me ko hwie gu dem hwan so hwe me ka kire wo so wo so aso adena odifo no o ma ofie bi ma so nsa na wa na ese ohunu se hwe o ma ya wotim wonim se na nsia madam fi wo eti the friend Frank me chia no wo se na uma bi ba itili hono mdum krum kasa baka chende ubeyi funa ade aba ha ebe better se obeku achi wo Ghana na yetim ye meeting beyo abai fo mutim ye meeting wo mkrom no ya depend o ye meeting mo mfere ya de na nkwa wo de o ye si edi ya de ne nye enti hwe okura wotim na bobra pa ja se okwa awade a ne wo nkwa de wani kosua mienu ade kwa no wo de fen ba na wo ye ensema e koso wi ato fo so se wo mu wa ni na odifo no se wo mu bie ni ma so atam kwa de me mpe bi ahwe wo se nka be to wuram ena no ye se yekoyi apai me de ma se mbe so wo no be yekoyi apai when I say yes, nipa wo ha pe ba bi fa o tom na me person ke nipa nyina me ekobi me anopa na no kwesa na ofre me say me mra me nkobom pai na me diminika because me da me ma so nya din na ye koye ba bi mienu ye koye kobom pai ha when I say yes bibi wo wiase ai ye duru ho ye say do me ko ho a o mu kobom pai no ye duru ho no asome kan na de ohwe ho ne say enkomo aye die ne ne ye ka no nsema ye ka no esesa dan chempie firi nsuo mu ba me do ni na yo na ko se da yo opia na me dimiri ko ona so no wo hu bebe de na me hu ne nete mi ni no ba wo ba ahu no difo gina opinti na ho na mu se bibi e wo wi asentimi de ofo so me de ma no sie no esra wo wote wo mam hwe ofie wo fa bi abeto no ne chacha abusu apanye din di obi amu ni da ne chacha ko tela aka so timi yikwai obi amfi no o ka ze ofie no ha obi be na mrantia na we de mo fa mo busu panyin kan o de okwa be so oba no nwotwe busa no na oba be da veranda so so da ho anu adwon so na etene fa no wudi agro mbe ha wadwene enti mesra wo tam na nyame de ma wo o bra nyame de ma wo usika nyame de ma wo fie nyame de ma wo no enu na odifo Samuel se beje na emom se mfie bi ti se de nyame amfa ma wo ma wadu okono na so be pe okunu no man de memma emom enmeni pamfa usika emeni fanti ufie so emeni pamfa ufie abesie na odifo Sompa FM enyi wa de pepepe na sem nyina no ompasem na okay Omra Samuel 0246 66 71 17 0246 66 71 17 Omno for sure kakra metima kama mencha mama sharkoba wa mami 2 nim de nti wa mami 2 for sure adanside aye kan ho asem odi for samba on yani papa yam amu wache
ɛyɛ ni otimi ye enyo on netimi yo de nyame fa no so a woyɛ me ka so odifo obɛkae a me de maame bi ba no kutankoa mienu me de oba na me am de kwa no papa na ma na betwa enne ye ko odifo sambo ana obusa nse wo kunu no se a wo kunu ono se wo kunu obɛyɛ obone was da mi kunu de way a osini tete no onya me bone da wobɛgye de so de enne maame na frema ka chem se ni kunu oni ni kunu asifie bo mo change ni kunu na ko change se dan na oni na si no nada ani nwia de a sa se mi nyina odifo ka chem se bebem ochira oba na eba ni kunu no afa na chi akofa oba afofo de na kwotena fie mu oba bem ekofie ho no waboro no akwala o ka na wato na twene edrume bi ho ma ampa bebia ukoye na ya na edrume bi wanhwe ya wontimi enko ba bibia bi enye no na meka hwe na no obaka odifo tena ka za accident besisi ye bedi branya ka ba 2 weeks say na we kwem say no 2 weeks ye nim say accident de afide nke be ka say na no ya hu say na anagaja sheka afofra san kwose ho anagaja sheka afofra san kwose ho ye pese ye kan nwane say ye besere ba bia obeko bia na odifo ebe ka kire osade we ye no bomode na ye sa adwuma no me de hia me no kwa dansi di ekoso no nya asem ketwa agi wo bia wote wo no do na dwen say me kwa ha na ha moa me me de me nya ye ka adansi di ekoso odifo samra wa nya dansi ketwa bomode to na ma ne ko ho wo de wo ko ho no ma de obekire obi aye makase mfa wo pe enye de sese wo ko ye eno de anya yo eno de enye odifo nko aho ba bia obeko bia de bekire obi ano se wo de wo pe ko ya enye yi okay me wo minu mi enu ye ni eti e be sere bro nyan akaba na otweme nso enye obi na beto no eno nti bomodi tu na mon ene ya ye pon a ene na de asentira wo kira bomodi ya no papa tu na mon wo ko so odi me dem bewe me hyebrem afie beto me na wa ponche na oto ye no wo manta mo ne wakokɔ no wo subu sase na so ya manta mo na wodim ti bomodi ni tu na mon okay odifo ya fa ya ma no tudwa de hia me pa nso nipa wo mo bon so na enwene ne ho okay wo hwesa bi nananu bi ye mu so se be je mu kunya wo ba ho ya ye ntimi fo mu di ntudwa abam mpanyimfo bi a wo mu di brento mu ba ho na wo sabe mo bro bi a woni queens wo ya so de na wo ye mo se hia fo ma na enwene ho wo na wo mo bo ntimi mi de me se bra na be do behu no okay ya fa ma no tudwa 0246 66 71 17 66 71 17 050 45 88 454 0578 40 55 19 Ofoso ye wo manhia ahemboboa Ejaba family house okay ye tenase na wotwumu ni nyina chise Sunday na enka ho anopa 6:30 etu awia tere ekena nyame ya adom ofoso ye dey jakokɔ na so kyena ekena nyame ya adom entena fie mu ha ho esoko na ko do so eni yes oba woni mere ya tere fie na de amu say da bia ya kan e be de say nkuna nche odi for the code of two phones so say so bi baby now then the new thing say e wu code so na abrofo na ye code asam na no we dey ayipa lock to okay ye bre na ye be oboso lawyer Delicasante was so kemu pa wa chi ya mo na bonasco say o se wa a meba be susu atade no o se mo mu nyina mo na bonasco na me be ko bronya na se o se mu nyina mo na bronya de me last year me ya mekentampo kwa na ye be ko na fi manager the Dust Enterprise okay Joe ne ne yire okay sapoma okay o muton fools or post office town na mama do so ton wi okay o mo se men nchia be ma me chia ke dwam ayi ye friends say me chia na men chia na askwa na men chia na askwa okay okay ya ni odi for summer brain council center na ekotwetwe nko no ke dwamena no na da no bi se koku ahyentem na zo yi enko pass bia mame pass bia this time mean brain and into my brain ye utino madam for be or you good we straight me ba pen nu abakra e pen ko fie ntwa e master ko fie o yi umfro sia e bo we fkra fi so na ko bo umfro sia
one way straight and one straight you one am kwa babu school afranto babu school me kwa no waso mu huru o ye ne kama ya de na so oyi wa yiki tu e but that block to tun na wa ye when I fe as say I kama na wa jim sika Gejabra no di na chia. Kokwa asentem no. Wama se de dem ba anya asenketo akra. De woba no nya atrase. De woba no wonya atrase. Yeko akoyanim. We ni Sompa Asem Mpe Nipa no. Asisi semapo menteme ho ase. Eno na ne beda Sompa Asem Mpe Nipa. Ya pen poma sibirani ade amawo. Eno ti ka chiro bi no bi so ka chiro bi se abadwafo na nya trase na de oba no so wanya trase. Emrantie we wo mo abre papa na seti ameka sane se ofri takrade ton na asem wo mo de nam no editi enuti ena one omo aba enuti ye kwakwa nim dia abrantie memo akwa aba ya mejeso pani pom te say ya me adumo bibia boko de boko nso ye boko sa udin de say ya from Sami ba me din de Samuel Kweku fantene nnamu fantene nnamu okusie mpo awia okusie wo mpo awia se ohu se kusie mpo awia no hu se mema no kura kontino wotane do wakosam ne sai mo de beda Sompa Asem Mpe Nipa yo me da se pacho ye fita krade ye aglon kwanta Ahanta West District na ye 2020 na near wo school Winneba University of Education mene menua Bismarck seven na brabo no mo din but in him driving work so nti ya be hozere kakra na asan ko school na esua de nti ya dan ho ba ko bi o nsoayim takwa nsoayim ana o introduce my say o ne bra bi wo o de ka ma work campaign that's okay sadia ya ba ma yeshia no na ntutuye wo no atena sene hu ne beye apaso yeshia na yeshia no o ma yeti asese ye be make deposit of 8,000 each ansa o de ka na breye that's okay nti na me ni sasika no ana menu abesma ko so ni sasika no nti woman bi ene no wona ko su kire nso anamo ye pese yotu ni woman ye friend say woman ye friend no anti abena ona ko su kire nso ye pese ye ji ka work campaign ni bi na depositor ye be make answer mo de ka na maye no ye ni ti estre na ombo aye nti ye kan so woman na opportunity na okwaji loan 8,000 edema menu abesmark nanya ekoba ne se loan o ma eti asese interest that so 2,000 nti ebetua no for 1 year nesu ye jitum se ye beye nti efu on ye ne Felix ene no odi ene me ko hu Felix no ye fa na fante no won so ayim ye ko hia na ye disika no e ma no me kro me den receipt ye ni ene ye disika no ye den e ma Felix receipt in the crown bachai adin fie say 2020 about 3 years about 3 years bachai September ana enya 3 years okay enti me pacho Felix share da o de kana bebreye enti na ye hwe kwan so se kana beba time no suye na kana enye den embaye ye friend no so o akra wanya problem enti osre ya ye hwe nanim nti ona yenya ne tebi se o de cars na ba ma o de kana ma nipa foforo cars na makotua ho ka no etua me ka no aba ma o de cars eno de ama nipa foforo e watakwa nti ye se weden sadia ye bekwa kwaje sika eno so osre ya cars na bi banti yantwan yenya abotrema no na ma ne tiase so e loan na obi agye ama ye nti o se nya ka na nim ya ne de ye adwuma se na be ya bituma eden atua ka na da wo no o share time no suye ka namba na afidie ne ekone de na edin nti menu nua ne ya adwon se sadia se yensan ka ne dia ene ombo modin so discount ba ma ne mfa nkoma nura no na bebi ono so ko discount on fa discount ko na asom dwen yeden embra Felix share se that to see
yɛsɛbɛka sika no ɛduru hɔ anyɛ adwuma nti na afei bebi ɔte no yɛkɔ hɔ bia yɛnkɔnkɔto no nti yɛbɔ ne tam na kɔ hɔ anadwo bɛyɛ 12 to 1 yɛnkɔnkɔto no ɛna me nua bɛsmak ɛpost nto Facebook sɛ wɔ declare no wanted on Facebook nti ohun sɛ yɛ declare no wanted on Facebook no ɛna ɔfrɛ yɛn na ɔkyerɛ yɛn sɛ ɔsrɛ yɛn a afei ɔne ne bɔ gane nya problem bi nti ɔbɛma yɛhyia amparapara so ma yɛhyia wɔtakwa but yɛyɛ kwani na ne yɛadwena ne sɛ yɛbɛma police fire akye no nti kɔhyia na ɔka ne nsɛm ni na ana ɔma ne bra panyin ɛbɛgyina mu sɛ o ne nua ne yɛ problem ti ɔsrɛ a ɔno ankasa bra panyin na ɔbɛgyina mu na wahwɛ sɛ ɛyɛ January ne nua panyin a yɛfrɛ ne sɛn Mr. Isaac no so yɛ adwuma wɔ yi mpakyɛ ɔno no ɔyɛ ɔrepɛ plant ne generators ne ade ɛwɔ takwa ho pakyɛ na kyɛ sɛ ɔno ɛgyinam sɛ ɛde a ne nua no bɛtua sika no na okay pɛpɛpɛ nti ɔno no gyina mu na yɛnya ayerɛhyɛm sɛ wansa ne bra panyin bɛgyina mu deɛ yɛsɛ bɛka ma amene sika diary ɛde akɔma no na ogyina mu no moyɛ undertaking bi to so krataa bi to so kyerɛ sɛ obi so adi adanse na sika no obɛhwɛ ama no atua ngyinam no obɛgyinam no ɔfrɛ ne bra no wɔ phone so ɛna ɔne yɛ kasae saa anadwo no nti yɛso yɛte ase sɛ okay sɛ saa deɛ a yɛbɛte aseɛ nti ɔmo hyɛ time na ɛyɛ almost December this time yɛ nti January no ɔhyɛ sɛ ɔde sika no bɛyɛ dɛn ɛbɛma yɛ nti January baɛ yɛsan ka sika no de na frɛ yɛfrɛ ne bra na wahyɛ time no so a yɛsan ka sika no do di agyina mu no pakyai tɔstɔ so saa yɛfrɛ Felix ɔno po deɛ last time ɔka kyɛm sɛ baabi a memepɛ bia mɛfa nkɔ na mepɛ no menyɛ na blacklist me nua Bismarck nti na yɛfrɛ no koraa na ɛwɔ mu a wonya no ɛwɔ mu a wofra no ayɛde no akɔ ɔmpɛkɛ wokɔ nti Felix po deɛ me almost 1 year ni mene no kora nkasa ɛwɔ phone so da ne brɛ na tem bia my story saa ne hu sɛ no ɛmboa woma no so gye sika no yɛn so yɛwie sukuu no yɛnya sika bia yɛkɛ sɛ yɛde kɔma woma no so loan no so kɔgyeɛ no ɔmo so pɛ chance ɔmo yɛ gye sika no ɛne sɛ sei no loan no awe mo paa kyɛ sɛ maame no so twɛ mo aboɔ so maame no twɛn and 3 days and yɛ ba ha kora ne sɛ or the police for ba some ba bɛkye ɛna obi tie na so ɛsɛ no yɛn so Sompa for de yɛ team akyɛ yɛsɛ no yɛ de Asem ba bɛda mo na wayɛ de mo aka bi ama yɛ ɛno ntina net list yɛ de yɛ ba ha yɛ ba ya mo ma yɛn hwɛ receipt ya otwa de ma wɔn no ɛyɛ asɛm o asisi ekoso o man mu o enti abrante amponsa no ena de receipt ne mamu Felix aponsa ona de receipt on my account number this can kotum no no receipt ni ahantama rural bank enti hona mo this can koto ye e de ma Felix no okay na se si abrante Felix no ofan but baby oti watakwa na ye nim fi otim no watu afiri ho up to now ye nim baby ono no e wo sisi a me no ka say watu afiri fie na mo nim honim sisi a mo friend number na nko sisi a no eye enne ya na ofre me eno a producer friend no enne na pa ofre me a opa me cheso ne bra panyin afre na ti osre a say January or this can by ns no sisi asem ni ensem biem enti sisi a no ni nua no so odi agina mu no so wai ni nua no ono so wo ho ba no so menim ono no wo asankrogwa o side no so ye adwuma anti maame no sese onyamo obeche mo maame ni ya obeche pa mu wie school so munya adwuma bia anye ye adwuma ye omanfo enko Facebook no otrofo se me dance nini receipt ya abrante Felix amponsa wo mo de ekofa sa bangie hantama rural bank no we de utumu se sika no we ni ye hwan receipt ni we ni ye meme de na Bismarck so de we Bismarck de o shen time say yembe hia no akra na ye ba deposit no ono ba gi Bismarck deposit na so ka de no no kan yes no onya abte nanka case ne ba nanka wa gi Bismarck sika de no anadwuna ma Bismarck send sika no e wo phone so ma no anadwuna ma Bismarck send sika no e wo mobile money de ma no
send be o say o tutu kabinti send be anapa ye ba ye sabeka kas no de aba Felix Amponsa no mu ni adwuma wo ye mpacho ye no adwuma ye pa di adwuma no ye MGI microfinance watakwa watakwa pacha no ye loan officer woda so ye adwuma wo sisi ano de sisi ano we fitakwa nti minim adwuma o ye sisi ai minim se oda so ye adwuma wo sa ba microfinance na say or ye jumo different bank they mean to me chere sisia some wasua ngoma na mo check in the background wa sa no wote ana se bibi na esan bi na esan no me pacho ye check in the background ye huni se o ye nipa bone ye check in the background ye huni so ye nipa bone but akwai odi ye faso no ye nya adwofofo bi se o person fraud ana so blackmail ye ana so person obi ye kwasia yeso afina ye sha bra bona na o de fasa ha we mu a na ese o ma ye ho akire isi abanso emu a ye be de ye no bi obi twesa ska na mai nti background investigation say ye ne de na ye nya bad information there about him but near o de ye no adada na do yes etu ka onu nua besmark sika ne bomu a obema mo sai mpacho 16000 ti say interest ko kan was 2000 ko kan dia be 20000 200 million pachai tetisika 200 million pachai okay nti isiano say 3 years Atlantis as kan say the adwuma ana say mamani the adwuma nka obenya interest on nti yewia no so ko say no kan wasem go so no di sika e ma me a na nka sa 3 years no fa nche me kwa obeje hu interest nti ewia ya na beka interest wasem okay yekọ na yen koton de kakramra na yehye ho ne pa brantie Felix Amponsa no na yen no entwetwe nkomo mo de mo kama kuma tu ya hanen so Asem Mpe Nipa no ye yo tententu ye bebo yen tabam ye bekota kwasisia mo be hu de be fira kiraba ye ma be simaduenu wati de be si wata kwasisia the sciatica expert 21st clinic orofo yen kotu sciatica yade na se enso osisi ye fa osiribo na kokom woto ase na atwi wiwimpa sciatica no eno no na eduru ba bia wo na kokom ekosu na ase no wanhwe yobeka so atia duru so anaso obi atu adu ye pa sciatica no na 21st clinic adaworo ma oba ye no dodo no ka dem no wonam onupa so bibiduro no so apagya wo mo amoma so di prim 21st clinic no otu yade ase wo se me kan cho se ye bibre bia de fruit nwia no ekosu na ase no obetu ase na wode amawo anya sciatica yade ne ko o debi laboratory ne scanning fidi ahodo pi massage no eso ekoso Ghana for Joma 2015 branches eno ewo Ghana member na Kumasi ha no ehwa overseas ho na okwa obehu 21st clinic oben Alpha Radio no pe Council Quarters Court Junction wo boase sa na Dome Market Accra sunyane kranza tachima 21st clinic osinyemini 0540311311 0540311311 3 Aba Center with the 3 Eco capsules Coco Master with the papa bedwaso or for yenko to coco na se 3 Eco capsules or for sa coco no ya pawo poma to said the simi poma to amount to mean transe udwade a honam eyo hene duru ba bia na wo kwa wo munim kun odofo ya ye pawo coco no na do se nu asum enso no asum eno ano dren enipa bibire bia do didi ko ne yemu enka hunu se coco ewo no so rofo yenko 3 Eco capsules Coco Master ni mfentu ase wate obafo dodo no atobi no edi ho adanse enti no oso ekotobi na etu coco no yade na se kolinaka ba dani heba misi heba apidank wenya coco adrupa papa mebo hu dawuri ebi ato 0546 107 107 0546 107 107 orofo ye ko bronya no na bronya bre no bekwa ase pa de a ewo se wo yoba wo ye be mama ho ye fe ahofefie e na mekamfo nam de ama Lydia Fashion Arena and I make come for nam dia ma he Lydia Fashion Arena say obesiesie ho ama ho ye fe so oba ukoya yefro ehu behia say e kentetu ma na bepam ana lazy bia orofo ni lazy no kura de mi hunu bi da mi akasa mede mani kotu awisi amhwe santem ko no Lydia Fashion Arena say lazy awoti aba no edamufuo ewo Kumasi ya enti brande besiesie ho ate otomane memma nyoma nyina da material hodo nyina no yekoto
bi yempempam bi ema no bag no eduru baabi a colors bia ubenya bi na wato mema mpaboa nyina da wotu bi orofo yenkonye kosiesie ho efrisese ho be yefa Lydia Fashion Arena na me kamfo na me dia mam ahodwo run about no usane ase wo kakra bia ade beba hospital ho eho na Lydia Fashion Arena ubehu wo mo orofo ma honya fe ho ye fe bronya bredia tutu spray kura gu ho na honye hwam ni nya Lydia ewobi obema ho ye fe pa ye fra Lydia Fashion Arena ewa homatrufo we so 0593 784 494 0593 784 494 and as 0208 164 377 0208 164 377 Lydia Fashion Arena yeko na ye ho enko ye fe papa Express Group wo frew orofo ni na ye akontusem no be koso pa dia na ye Express Group Canada US UK Australia ni Germany na Express Group na make from dia ma ye konya kosua de ye ko ye adwuma wo broni krum Express Group obebo pa ema obi akwaju sikani etana da no so asem Express Group say obebo o sa kwa no so ode wo kwani Kumasi Accra Tema Islegon takwari sunyane tamale bibi ani bohu Express Group ewo ho 0249 000 448 0249 000 448 Express Group ene efrewe Dr. KKB Herbal Center the veins doctor wo frew wo se bramiento ntia orofo ye stroke no akama to form duru bia diabetes no ye kotwa wo nan ekura tutuo no duru bia so anani da so ni ho frise kuro no de wo konse do wa hwe na du ko wo mu ano no Dr. KKB Herbal Center say Debbie say your diabetes pa ne kura say tu account dia sa kura no pe no bramiento cha no tu yade no say na won fama ya de bibre bia de fruit nwa no kosu nanse be ma duru bia de bo ani atata Dr. KKB Herbal Center say bra obebo sa kwa no so wo se me kan cho say obi bia de obeka cho say yemfa bibiduro ense nini no wo boa kura obetumi asa glaucoma ni na de amaw enuti bra Dr. KKB Herbal Center na nyoma enkonkai emfa emao na ukọ tema komite 25 or sa na hafu Kenya se number 2 Techiman Accra Weja Old Barrier obehu Dr. KKB Herbal Center na Kumasi Kropom ade yeso ame municipal assembly akwantempo no so me koma kwantempo no so usane ase wa ejedu fie ho na Dr. KKB Herbal Center wo 0557 346 080 0557 346 080 and 0246 716 982 0246 716 982 Dr. KKB Herbal Center order for ye konia kwa boy dan so dana ye kwa boso no Joy Cam Roofing Company Limited omona se men kan cho say or the chance papa ba or the allozing self lock RBR IBT Irota and metal traction and or dia badwa so or for Techiman obehu Joy Cam Roofing Company Limited Accra sunyane wa Kumasi Bogatanga Kaswa Joy Cam Roofing Company Limited say o ton chance papa no o mo carpenter for akwa dare awonim dan so bopa nyesa wo ton chance papa no akwafa akwa check carpenter debi obema slope na ye adwuma amedan siwa utum se efa ye pa Dr. Joy Cam Roofing Company Limited and I make come for na media amount 0540 125 816 0540 125 816 yakone koton chance papa miso drink yempe bi fa yenum ene 5G meza no yempe bi mu fridge ni mate efri se bronya brewie no ahoho ebebe fie do ho beba ho a na ene ye wo me ato me nsachi obetra ho atwe se ato nsachi ni ebeba no na ye miso drink 5G meza garam se fo nyina se 5G meza no eboa pa mazi fo so nyina gya tum ye ma me mo matra dua so no bronya ebe mu be na ntia wia so dudu wo me mo be nante wia so do 5G meza na make am for ma madwadi fo wo Kumasi dwagese nyina ebebo mo ho de no akonkan manager Daniel ewo 21st king the Kesha overseas because supermarket abawa sister sewa o wanomanji post office mama Esther ewo Outcome Royal Ventures Baptist University ubenya bi ato sana na Sachi Enterprise ewo Asafo Abenchi one VIP car park no edidi ehwani mu ye frɛ na Sachi wa homatrufo we so 0246 270
221 0246270221 kwaku achiri company limited opwe mantamu Eastern Region Kofodua and make cherewe yakwa kwaku achiri ho ibenya bieto ewo ho 0243329414 0243329414 kwaku achiri company limited ne manono KFKG Enterprise enom hotel ya swame na make for amawi na udi ewuram akonu swame no abrosa na wuram akono wonsani faso no pamangwa abrosa nim ho na KFKG Enterprise wo yankotomizo drink and 5G meza ebebo yipa PPP aya prekese pada orofo aduane no bi ni atwetwe ne de aka prekese pada no prekese ne ho na sedie se do we ebo adwuma no immune booster dropper na enkane no COVID-19 by medical kacho ka dro we ba ya kinya ya recipe no a immune booster dropper akoma yade ne hawa na akoma no bom kinkikim anemia mujahwe adrupa cholesterol ye benane no sugar level no ba bi edabia no ebe kama obo herbal clinic adwo trodumanu eho eno omowo open sen kayi bia na yenko obo herbal ombechire mu preke sepada na meka fonam dia ma no fa bi petemo no so fa bi gu nkoanum kanum sesankwa awate na nwoma enkonkai teaspoon no obutu nsu a na de kakra bi agu nsu nim kanum na num bi wate enwoma be kama pa na dia ma preke sepada na meka fo na me dia ma 0249761508 0249761508 and 0257472506 0257472506 na yenko enfa enkoyanim krede yakwa akoyanim na computer so yedie akaba akubi yefa hyem yemra sesia yenko enfa enkoyanim. Always look out for Charlies, especially when things are tough. Like even today, you can give your Charlies 10,000 Ghana cedis. Just enjoy your favorite club beer, and you stand the chance of gifting any of your Charlies 10k Ghana sharp. If you're a Charlie, then Club is partnering with you to make this happen. Buy a chilled bottle of club beer, get the code, and nominate via *899 *9#. That's it. Cheers, Charlie. Drink responsibly. Not for sale to persons below 18 years. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Okay, yakwa name Dam Norte na Sompa Asem Mpe Nipa no ya che ya tusia anti asem ye hyesufa anoti abrante no ose ye busu ahoma no woni e betwetwe nkomo. Okay producer ne abrante Felix Amponsa atwetwe nkomo ya chiribi gumpawa so ye konkotie bi. Akwa mfasi ni mo me kwaye adwuma wo side no. Nti abaata na me no mudija. Ana how ni ye dey e buy nti how ni buy no. How be na buy ti studio. Sikasem. E ba nse na sikasem how ni buy. Me obi na e fraud me. Da me ji sara me ko mi business me you see here so for instance na hu ni tani bi. Nti fi wana mi gane tura me bro ni say na ba nti mi pare cho so mi dey e ma me. Nti na mo ka ya so si say actually so busati ye wie skanache batafi ye mo sa ba dey abetanto munya buta ye dey. But we can none do do I say. Family ya ni 8,000. This month we need 8,000. So we can bomb one I say 15,000. Okay, but I been on this can gina so the mouth. But I say non person mo me ta ni bi. That's about you. Aha, non person mo ta ni bi. You see, me so me papa ba na ma ton, ba na me ye no. Na obi go hu mi say oh, ono a ti mi fa ka ni bi ti ba bi ti ye de ba nti. Mi sika mi won mi fa ma na ko fa ka ti bi ye de. Embra mi. Me so ma yes smart, and ni pa ni di twa mi di ya odi ti fi me hu ni di pa ni ti. Up to date, me ni go le na mpo. Ne ma ko na ti afan. Nti e ba ni sam ka che me bra say how abani nti me say na on so no ne ko fo ni ye de. En kasa ma me.
in such a dear, but for Musha Manima, go to the same year. I had the idea of the Sassy man that I got Bob on now you're from the Mamma Penny, not just a soul. I saw my name is Bratano, and see no one of the Pamino from Uncle Cedar Maya, and some of the one of my head, and Mammy. Come see in PSA. I said, I am between me and someone here for you. I can yam an apple, me said inside it, and Bancasa, I ran somewhere. Fire, almost part of me, Scana, on the bay deposit, or car. Me, Hoshi, Pam passing your music at the minimum Hoshi, with our needing. Almost for this, Cano, or loan. Okay. Once only a fresh graduate, National Service Communion, yes, sir. Omco pays Cano with interest. Okay. You are just imagine 16,000 for the past 3 years with interest, I say. Hey, baby, on him, my child, I might just have from saying out tomorrow. In fact, my demon to look my children out to say, from one share, remember, I catch a more share to see the my woman every year. The design and my general now. Young company may be no my yet. That's what you must say. It's in water, how many now, what you say, I mean, good, I met to my number. I want to mamma Babette and I took from no between a year. Maybe I'm no catcher this year, no catcher is networking yet, so only now. I said, yeah, 1 hour time. As a matter of friend, into me, I let you say, may I wear our situation on him. It's a part of some mommy, 1 hour time. Let me pay free and cannot know me one name for name for charge for Nicola. Let me sound some pro back. Okay. Osei baby on network ni hona. Actually also Osei phone no ya edumenim electricity no network no. Do baby ya omo track bia. Ya asemu omra samu. Ofosuo ma mencha me papa jaba chiwon. Ja me cha bebre na Ofosuo ya asemu. Tenkosi da be pa no Ofosuo ya tra fidie so da ye tufo. Ye kasache nipa. Ye kasache nipa. Ebia bu nipa bi kwasia. Wawu amani funu kwa no sebe yenye ho amane ehye frigim obi abu nipa bi kwase a amene sebe yenye ho amane ama ne ma ene ne yerenom ena ensuo ni ku omo ni nyina ekwase bu enoma bi a emfa kwan ena Ghana wonim eyi emesi esimu ya ye beja no kwan nipa bebre ni and 31st night omuko huru no me pesa me busa se wa wo hwe me ne wa wutie me Ofosuo ade bi a wo ye pa wudi ko huru sa ye edwam eti wan kasa na wo brabo anade wodi ye obi ne wasesa he ya chia afisha pa obi muka na afin komesa ho afisa se afin kometo e wo de obi asika no se afin besa ho komesa ho se afin kometo wo ne yakane sa o afisa se de samre ma menka asem ne kiraw sa afisa se ne e usuban o e usuban afisa se ne usuban na menim se Ghana ha ya ne drum bi a menim se obi ton ade a te se waton aponche na ye de wo se kuta ne dua ontimi spell amentro awo kwa beso wo business na ye no se wo mini na wa dwen se nipa na bebu o mafa so ne drum bi a wa gire wo mo na wo de kwase buabu mo because Ghana hankwa obi e kwase bi osmato police mato lawyer mato judge eti odin kwase asem sa ubohu yombo obi a won se duasa woma se bempa duasa ni wo bu obi afa so wo course fa me kokot Ghana ha so say abrofo me de bia me se me hu broni a metwa salute because broni mpasisi broni wonye sade we da fake check broni mfa mam for better for worse broni beka onye obasa because omo tiase Ghana ngwa e ma fake check. Oh, Ofosuo, eden ye pese ye kan. Sa no ma we koso te kafa jekọ nipa no me kai se. Ma me bit ma obi na kola one ne tia wasom no se masom. Te ka we yi me se te kafa.
abrante ne kopempen for dase owie ya fedo de kai tisi mu a modern boni a akakra ama wateka no ena ono asoma nso ngofa ne ma wo school no kote no fa matwofo ti abrante de kai ni wura inside no ena ho mo yire ne je kai ne kin no mo wo ni si abonten on nipa because who say abrante akakra na kai no na aban ne dia ade na ekosui hwe yennuanom sabin prejudice on person bobra ampa ubudu ekoto bi so ankosa na konkwase enunti obi da obi ene obi so da obi sa na te but ukwa kodru baabi fifin baabi na nipa da sani atwa san na wabra boye basa nti we bede na duabo apa wo mutomo o masemo efa no modeko eje haya say program in FM station here that sanka ma kanipa bi be yeden when ka tokrom ko hye na wo yes radio so benya sabe kwase bia ma na support no kwagwa brand na da TV no so on the TV no so brand na da TV no we wa kwa na wa kwa to restaurant bi no wa to aduane na magu no ho a na aduane so fe hye kwase ade we panimu wo fie na sese be wantima ye bibia no wo sere na ya gege ne yo ababayo hwede waye kan office ade na wo ye no emwa menna me kasa se mu atuni padasani adwem wa wote Ghana wa wotie ye ekọ ba bia ade ye wo mind wa dwen no de wodi ye wo nwan se enko yi a ananya agyan enko kase afesese samre de na ma hwe ebekọ yi a eye wa osuban bronyan akakakra bi o obi nkwasiade obi wo di bronsan bi tebebe so mema oni bi wo kira nkwa mekun anu ti se wote hono ma di Asem papa wote wo na oda TV su yo se wo bi tie mo se fan say Felisa Ponsa oh we will get hell wabusuafo hwel wo di fi kra ka wabusua onfa brente sika ma wo se sika na mo pa na ka no ye pe sika onfa sika wo de mi de bia meka me se o de mu akwa didie ma ya ye mfa bi ngum ye de interest na de o de onfa sika poton mla akwa bi so na de okeka kekan ade di mfie miensa na sabe ade asifom yibi ma me house so ame na yibi ma me what be that ade asifom mango ene asifom si ma house so ame ansa mfie miensa ni afa na batoto ayampe ase sa branya yen kwa na wieye na baby ame wona network nye iti jame na me nko baby nko charge ade na ekoso Ghana ni nyina ye sebe anwunu bi akantan bi asebe mpanifo ene mmara bi ewo krom ha aye kantan wonwene na ase na bam no ekoso nya na ebam ko ene nipa bi ti krom no madane sebe abotokura ene mo tenkwanche na bode batim firi tofoma na wafa na wabre na wadi na waye kese abra anwene nam ene nipa bi ti krom no mudi nsafo we ameke obi hweme o waye obi bi o kire wo koye obi bi onsesa okwa huru 31st night huru sa ya twam huru no sa amwan ndi huru no na wankasa huru no wankasa wasese wabra bo hu se ade odi aye unwa bi ni nipa din sanfo nipa din kwasase mo wiase na ni nyina so bekom na Ghana anko ha hwana ote bantama na ne ba yale na beka cheze fakra no koji bieni ho anu ti obi din kwasase no akaze fame kokot maka Oforisuo ye besimi Nyankopon ya dom na wodi ye twa na ye ba enoma ye besesemu no ene kyesa edan on ba yire ya bo e wa ha ye be kire papa ni asa kire bone menka na da obi mi mumfa ba bia ye be kire papa wo ye papa e bo wa baso wodi nkwasasem ye be kire ni pakro ba bi pa bone nyo na ba ka sese obi fa nko court Oforisuo abrante no onfa brand nanti isi kamera wo mo ne brand no ko dwa to ana so ko kansam kire no wontu no fu enenye o tie ye ne a wo mo fro mo de hye ne kasan kire ne say hey de akoso na ni braba because Asem Mpe Nipa Sompa ma so no enya de on bejai minwa kwa kulumba to wa yedin sa na sebo hecha no ya fe ne de akora bi be man no hwe na me ka sam kire o ye tie ye ne agro Funsi edi agura ne sese abata de yempe e wa fidi osi akwase abuo ende yempe wo ba ya kwam na wo so ne besan a wo de di kura ma ye bi ni wa de kan kura kira ye wo bi be ma yesu ni bi ma ye bi
San your life the name wo si do obi hu bedi de anya sika dia wo boa ya be kire kwan no ofo so man fansia. Okay, Asem papa. Esi amapo mente me ho ase no. Eno na ha no de ba na abufu ya ba no. E di abrantia ye eve. Yene one family entwetwe nkomo mra sisia. Ye ko bronya de emimia nkyere wam ni nyi yade ni mfirim pe. Yebetimi adi bronya no amana ye kama pa. Doctor memo akwa Opene mejoso. Bibia boko de. Nyankopon adoma hoden wo. Kama one family. Me jamana asutwe. Na me babe miemia me nkyere wam one family we miem passing bia debi yinti o doctor. Yo, mamenchia ehwefo ne etifo one family clinic. Yebota ye ne se yade bi ewo nipa mu bia no obetimi ade ne ho. Na yekobro nyamu yebedidi yebenom ade ba ko ne se ya na eden se obi a wo ye adwuma sometimes adwuma efo dodo na wonya brempo ena wode akwayare sabia akoye nhwehwemu eno nti yare hye obi ho ya enam se wo opepa so obesom na obeye adwuma den nti no onya kwan nko ayare sabia saa bre yi a enche adwuma bebre ebeko breaki mafutuo ne se sempo enya one family clinic mpo na obeba ayare sabia ben wa ogine di no ko ne kosa wo ho yade anase koye nhwehwemu na ehu ba bia ogina na afie besi mu no ne wohwehwe otimi de ahoden aye ama na yeye ene ye hwe ade efre no rheumatoid arthritis na nipadua honam yawo a enipa ekomu nyina no ebia wode efri ene sede sitie ene kwanya ye defa so eno nti na one family clinic yetu ehu asi ho se efri wutire so de besi wonase oba bia ote ya obia no one family clinic yebehwe na yetu ase se o ya akwada se o yo pani se o ye oba ana bema emfa ho ne adwuma a wo ye emfa ho ne baabia ofri yebehwe etu ase ama ho ato efri se ya ho ne bia wona kwan rheumatoid arthritis se obi enya bia ye poso baabia etimi yewo na titiru kotodwe ona poso onsa poso ene ne ekeka ho no ade ebema wo ho ne se even though ni nyina eya na enso so na no se eya onsa poso benkum poso ha ni fanso pono so pepepe enso be the same thing be yo se ye okotodwe benkum a obe okotodwe ni fanso eno so be yo yasa na we yawo no ehono ana ayete se de adamoja no nti wa hwe wo se we de ase adamoja kakra eno ene rheumatoid arthritis ya arthritis ni mu ahodo bebre but eno ne ye ka ho asem ye pese ye kire se honam yawo no ebia ne ne edeba nti ne kono nya de kro agese wadomu asuko enim ne awoye na se obinya saa ensunsuaso ya American ya apart from se be man nan no eduru ba bia na afi wontimi ntini mu kra se otena se che no wosori a obre baso nante kakra na oye adwuma kakra na adwo no anytime bi obetena se aye din bia be 10-20 minutes bia na wange kane ho no so wosori ana so wotu anamo a ebeye din man pa se eba ne saa nie ehuma saa nipa ne se enye kotodwe no ne po no so nko na yade no betimi aye if it's a rheumatoid arthritis no eba efri de efre no autoimmune na chese nipadua no ne bambo a eye white blood cells no enam esese bo nipadua no ho ban no bia asia ma na dwena sesa enti bambo ni mu no wo san sorry tie nipadua no enti se ba se wo hu se de oposo ahono na adamoja no se wo bia eyese obema ho ha because e betimi affect your kidney, betimi affect your liver, etimi affect your skin na wo honam no na ahya ase awewe etimi ma wani kura no eye wisi enso so no nia eye ukotodwe no enam se baby free ba no ewo to me se betimi asai ni pedua na kwa baby aka ho nti no saa ya wo the ointment
wo de dian anhwe ya obeka se obi aduro nye but na wo mum na wonhwe ne hwe no ana ne sa ne yie one family clinic yawa hodo bebre a yete ase enim kwan ya yefa so ye no eno nti de meka ne se wutie me a ohunam mu baabi a ye wo ya baabi a wo wote ya wo no emanen hawo one family yete ase na yebeyi ne baako obi wo hokra na ne yawo no wo hawo mienu ene kutamu a ede yawo kro no a eba agese one family ye ntobase ye kirekire ni nyina mu eno nti yaso ye ne yenum e wo Ghana ha Kumasi ye Patase Estate Junction na junction no nye Patase Estate junction ne ye junction na kwada so estate ne mu meda Patase se de be ya ebi mutimi yira kosi kwada so na ama 99 nti utie mi a eye Ofiriso for line Santase runabout kwan kro no aso ye kwan ho pe ye ben brother man sport e Kumasi ye Asem Fosu Muzama Junction ye wo Mankasim Asumdwe ye Alhaji Abu ne dan kese ni mu ena ye wo eye Agona Suedro eno so ne kwam krom police barrier ye ne Latter Day Saint asori no ena ehwe animu ena twefo praso ye wo New Market ye ne filling station e Pacific ena ehwe animu ewo ho ye number no se wutie radio a na watwere 0248 331 331 331 yenim se yaw eba obi a wanyini na ne honam ye ne ya obi ohokra akodrum pempen so se ote wheelchair mu obi ohaje se epagya no but ne kasa mbuye onya nkwanhia onhwe ase but ontimi nante wanhwe ni ya yakase obi na ye wa obagye di but yenim de se wo wa obetimi ahwe nipa na ma ne ho ato no one family clinic enya afi ne yebeye bie idea ye ne de bia enu nti no yenim se obi wo a etimi ye den ma ne pagya kra ye den nti no ye won hyehyɛ ya ye frɛ home care enu ne se wo fie ana odihye bi ofie na ne sorry ne na kɔne aba na ye den a ofrɛ yan ye be ye hyehyɛ na yen ya ba fie ne ya ba hwɛ no kopem se ne ho beto no ana se oben ha obetima ma obi aba na ya yen hyehyɛ kama na afi ye die ye mfidie ne ya doctor fo ne nurse fo nyina bi aba ofie ho aba hwɛ obra no ama wonso watimi asɔre akɔ aba se de yen yetimi sɔre kɔba ne bi eno nti entimi ma se obi hwehwɛ one family ayaresa ne bi na onya efise wuntumi ma yen ye beba fie obetimi aba nso aye ben wo e wo kwan bi so Kumasi ye wo Estate Junction e wo Patase okwa Asem Fosu a ye wo Muzama Junction Agona Suedro ye wo ho Mankasim ye wo ho ena twefo praso nso ye wo ho enu nti no se utiemi a ye nso so ne ye nam se ye ebusua na wapomodin ne hia ye nti no oba ye nkyɛn a ye hwewa untua sika kɛseɛ sika de ye bɛgye obi na nso so no de ekuta obi a no ebetima hwe wakɔ akoduru baabi a enyimu bi anim enu nti no enkasa wo ho kyere wo nti o tena fie ama yade na ye kɛse ena enkasa kwan so wa efrise yade na ye kɛse a ekwan tintin bi a ye betam de wakɔ ohawa hodo bebre wo hɔ a no kra de ye mbu te sɛ bia ye funum ohaw nkitenkite bi osane typhoid nkitenkite bi saa ne de eno de wo ba tatahwe ye hwa ma ho atɔ wo ye young girl na ebia untimi mbu nsa anase okra de wabu nsa na emu na maye anase eba wote yawa eno no enya de a wotena hɔ amana be kese amu akoduru sɛ wokopa awansa na watu anamo sabre ya wo ya wade wo ho forever na waye free ene wo hawo kitinkitia intimi nkani nyina asempa da bia mesi asempa yetiawa ndi wutie mi a nesa odihye bi wo problem a fa number no ne frɛ anase fama no amanfo amudi adanse so nyame nhyira mo se omfa nhyɛ wo ho na woka ema obi a enam se ayaresa bia na dɔɔso nti sometimes woka no kura no a ya na bi mu wɔ hɔ a bra wa brenti no na still ne gidie wɔ fam na emom wo a wabehu no kura na de
se o ka kire wo nua emani hunu se ye nokre na ye ka no nti mo amoye sa ade ni nyina no nyame enhira mo ye ni so pa if the last month nipa e ba ye ngen no mo de adanse e ba ye mpo no mo do so si mo ti radio ba ye nyame enhira obi bia ye number no utie radio ana wafa uhwe tv nso so a egu screen so na watchro 0248 331 331 0248 331 one family clinic busuani nyina ya sabia asempa itiawa chama medubesia okay doctor you better say one family clinic say huntutu pa de omo ye expert and tiade ntina mienko yare bibiri biada ye fa kodan one family clinic na wotu ase emma doctor you better say dasene heden ebesia na wonwoma ba ko mienu bika oh de meka ne se afia ye de ekwawie yi ebeya mamenu mienu nyina se yenko yese 31st ye ko bompa ya sra pomodin nanso ye yankase enim se akwanya wo ho ne yentu anamon fi se de nipa betimi aye no Yankopon sense for meye ma no tu anamon se nya one family mpu na wo ba kwa yare sabia na onya apomodin tenase na se ye ne ebo won kai ye kra at least Yankopon hihye nchira na ode kakra be ma ye nsoso na asumdwe etimi aba tichama asempa itiawa okay ya finshi ape ma obia yesu ya joso eni matiefo nyina agem so why wa family ya na bronya ade no mo de abawate ansro mo ne yedini yi afi mo ya ade papa why intini ye be kan fitiem you yeah enti so one family for agem kofo bi nka temro tam ya wie ye para na one family ni ha agora no bia ali jira no galo lo ye Ofanu ba yenko what yesim no de ko anim obozo rade Yankopon nhira o ya na de achewo fa nyini no ami ama husu wa hiti etine dozo rade nhira branchen ba bi obia obozo nipa boni ni di oman so na yehunu ne bia nie e fa no fele samponsa nya Felix asem na meka me kire se nipa boni ni bedi oman so a oman ne yehunu bia nie da mi di nkomo ya nipa ntemase meka wo nkonoma so ebesi ne nipa papa bia ni Ghana so nti brese ya na yebehunu nka abranti a wakope kari kakra ni nidi ode ma no anso omo akodi pa sua driving edo omo akowura school ukọ ene ukọ university BSK ya ban dia school fees akese ni yetua aban na eje na nka akora ebe wie na adwuma nso da na chi anko ye de kwaje bosia akopro bi ka ma we beto no agi school fees na di wa wie ne de wo se ya de man mo ti school fees ni film no de obetena vie sa in university for be biro mo wie school na bo ka kase wo ye kuro mo university ye nyina ye ninim ama akodi aban ho de atoto ne niam kama asoso mbenya adwuma ye na mo ho ato no mo na mo bro mo sia na mo nya asem na we yese besen be babo o kanso yese menka abrabe konkofo aman so na no coronavirus ba ye Italy fo omani abre so omade hye na wumo adwuma nso obuo mu peni bombe ye broni won ni papa odi o man so won ye de ko yuge gowe no omani abre pedom ko Canada aman kofo bibira fa won tukwan omo pedom amoma be ye adwuma oman no system ne ye adwuma panimfo na didi anim adwene ne ye adwuma omu buade omu susu nipa omu mfaso ye wo nipa so enso nye kuro we nantie mienu awie school omu tua fees be bi omu de abrabo ne nam we efe we ye friend kuroma ne ye we ye ka oman a wo de frɛ ye so anga se ye asemara nko de ne ho be ko nko ho na ya fa ne sa na awurade asem de ye no kore ne be ko so nso aye no kore ofoso ye jampo atra ho no na me ka kye mrantie se ani die kwa so omo mbumfu omo wofa ya tro bia ye ntie gi mi so kakra wozo oni ma bi wo ha emmoa hwe bia na mo se mako school aduro na obi abewura abrabom ma misika se na memfa ka amrɛw papa se sika ne ye de ma eni o gawuta garama ene si wo no mfa 8000 mra munye nkoye na afa muso muntete na ye fine na ye hyewa mo asande akọ wani hunade ne nemrem kuro ya yatimi afra ne Ghana
no atamade ne de akoma nipa kro no no to no de ye ne yope na kyena wo ne ho ntanse ba bebo wo ye besere ye ma ye ni na ho wo ne ma nkitinkiti bi ho because ekom de nkofo mo na bi amu akoma pa na mutimi mfrodo obi de oni akoma pa na dwe nyina ye kon obefa so abu nipa de besere se ye tu anamo ye hunu se sika ho odene ne ye timi hye ye ne ma yie na moa na amakwase bi sa beta frache amekire ye nyanza ye hunu ni se baboa ye ena ye ka gu abrante yesu uti ono so de na obi na de adwuma di ni saa se ye no kura na nya atro no wotwa do he da moa pa obatasi ne mo abrante ni bicha na duru mi so mfa ma me o mi hian pa me yonko no ye ka kire ne se enu kira no pa no de omu ba ko de aba boso me ende yonfa ba ko no meso so watrase no wamfa mana boso me duru wamfa ni nyina ansa mana ye sa de ne beto so se de oda so ye biema ne obetin na so no ayo no be poison ne ho asem obetin na so no wan be poison ne ho yese krama kaka wode ne we de na eku wan wakwa kaka no ndi fight na 3 years ni 2 peso obetua ga hunu kwan abefa so de aye ne kakra wakeka omanu ma hunu se sinim en watru wode na ade wakopa busia ne bi na utimi ya business me da na me ho kakra 3 years na sabita frato om do mu mfra busia mu ni obi sika na omje ye ompene to mpene no apene ni monyam se nkoso nkura no a watoto na tade mamia ne mene se ne ye hye na konfo no ompene to mpene no a nene ne kina ya omfrɛ mfa baako de meto na bosome ne ende no mfa meso se ne ntwatia no adwentwa so ma bosome du mpo no de baako pɛ de mpo ne beba obete ye nka na aboa ma bibia ya asombie kwa so ena bosia bɔ na fom ebi no mo se age 1 year bia ne age baako bia 2000 they say 3 years to obi ade 6,000 no kwa say no kwa 120 million fa kwa kasika no ada na to bi e mani pa ni ye ya asem si na se pressure ma bibini so a on ran so of sa how ni from asum die metra na abobo wa twi na ni because enko ba bia we mu de omo de ko hen no de ne sa no de obo ne brako mese na ni die kwa so se sabe ta frache se ye jimi na ewia na tebia on te so no on first kan metu ba bia da na asum die mra na abobo ano yes ofosu ni obetin na ya kadi anim no ompe na minhira okay we follow ba we di atwati o ya ko computer so atwati emra sisia 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nurse na wo to ase na fa wo siemu na fa wo nasia be si ase ho no se ho techima eno ene fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo siemu wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu yenti abaso bo ma gine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu gi international awards ahodo wo mu gi local awards ahodo na anu nso na wo mu be the only sciatica research and treatment center in Africa. Bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa. Wo mu de bibiduro ene be so ya no masa de machine aka ho. Eya ya sabia ya re bia wutimi de ko ne mama de ba ko a wo magidi wo mu pa no. Eya sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade ni ade. Ghana ha ba bia wo mu ho. 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic. Wo mu ye sciatica expert. Hey, Sawa, me watch you. Me nanu me bisa kwa so kwa buchu. Kwaku, afraid I will recall. When cats are cranny. Hey, and you remember connection for them for sick and when you tell them son. Oh, as Fresh Group had diamonds, I can't wire for. What the sale to Kwan Kosiandia. Express Group do be call minded to say Canada, US, Australia, UK, any Germany. Say a tour and I said this is in Swa. Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia, any Germany. No one person to Kwan Koye Jumansu, Bits Midwako Dubai, Qatar, and also South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure Kwan Kumasi, Asafule by roundabout Accra, so Omo Carnation First Light, Tama Omo Community 18, Lashabi Girl Filling Station. For more how much show for you, so 055 555 0067 and 0249 000448. Tell for come some sign and a mirage medicine. Missy, everyone say any person I made this. What my Jimmy come before crow of you? Hey, that's a crowd, you woman. Not allowing. Let's go with you, Jamie, some from Madonna. Come on, no one to Joy Cam Roofing Company Limited. Joy Cam Roofing Company
Company Limited. I'm going to offer the platinum bond Japanese aluzinga. And the Bamamua, the body swap for Nambia, who I can see a body in the Sua. Papa Georgia can for the Morgana. Miss Morgana, who has an question with Joy Roofing Company Limited in Chelsea. Say the good and swap. No leakage, no rusting, and no fading. Joy Roofing Company Limited. I want Chelsea type here. Southwark, IBR, IBT, and an Eotals. Now, Mr. Chuck, I am metal trusses. Joy Roofing Company Limited. I want Memoir for Nambia. Encline, Kumasi, Sunyani, Tabali, Bolga, Wa, and Atachiman. Joy Roofing Company Limited. Yamimi Wasoro, Anti-Mamin Sanka. Ghana no free. Bukutu Ginger no free. The Moncana the Yamini, Yasubi, Neza Shansan. The man in the Bukutu Ginger, as a Dazidu in the Kakapu Neza share. It is your room and Louisiana, and I know what this is doing, son. Only my head I will go to Ginger Factory for no. Says, yeah, go to Ginger, the good man, and have both from free in a computer scene. Why you go to Ginger, every session, Jajaba, go to Ginger, women, cream, and be drinking bawa. The same way, go to Ginger, 750 ml crop. All in all, no one chamfer. Or you go to Ginger, cheers. Even so, no from the bottle. Now you such a cool, not for Sutano. Look at the ginger. If you had clear for the pocket or for the handbag inside. Look at the ginger. Very slow. Nelson, and told Ma be a winning and few dinner tree, and now a bar of a fruit. So I got the incredible empty and room I get to say a year. Wuchimu ayaha ana ebubu dandruff wana say ya paint and also natural dia wo hia eye Alison hair pomade razor bombs aguani frekesin wujari wia na wo keka ana nkabone ewo wo ho eye diaper rash anwa ana so hia ahia gu wo ho Alison ointment minia na won so wo ne say anantom proye unamani totode wo ha no mu aye nyina ene Alison hair bar soap fabric carry Alison about products are every Bristol Airways Ventures in Sudie. Every memu drugstore, pharmacy shops, and the cosmetic shops are who do in name. Open a do and baby search somewhere. For 0592 145 024 and now 0535 141 050. Alison about products. Abusian Chenfa. Mema Wakoba. The Bolivians Washing Arena. Ebusiane Dantani Danta. Dantani Biasikabano. Samu Elezi Papa. Ebiti Sebuke. Lazy Abuya Ebi Pisa Yane Kama. And now supporting Lays and our media page of Biasi. Kate Papa Bia would that down who I know Sompa. Why you and Nessie to me? Martinez Abuya the Paman Mema and William Ujo. Strangers in our pay. And now say make us say, Ronya Easter Eba, what a shit, come be a papa child of war. And Maya, when you show what's Bassa, who do the upcoming dear begging under a poor ascendum, seems a good war as well as you are ascendum. And to a papa be a yeti, folks are not a suit out of war. We now episode our Lydia's Washing Arena. Yet, shall pray our Kumase, I want to run about. I dear Baba Hospital, wow. Yamano A 0208 16 43 77 0208 16 43 77 another 593 78 44 94 Lydia's Fashion Arena na and near my papa na Ajosyonika. Charlie's always look out for Charlie's, especially when things are tough. Like even today, you can give your Charlie's 10,000 Ghana cedis. Just enjoy your favorite club beer, and you stand the chance of gifting any of your Charlie's 10K Ghana sharp. If you're a Charlie, then Club is partnering with you to make this happen. Buy a chilled bottle of club beer, get the code, and nominate via *899 *9#. That's it. Cheers, Charlie. Drink responsibly. Not for sale to persons below 18 years. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved.
ya ma hwefo ani atiefo nyina akwaba eba dia santeman agye atum na meka kire se Ghana ha no amanfo sisi amanfo papa Felix Amponsa MC amofa brante the picture ne to so Felix Amponsa dia wo yenye hwe aduru ba bia dia nsamafo yenye o na so omoto omosafro se bra be yi wa no wa asem bi hu a wokọ a wo mabiem aberwatia dia nsamafo ye enye na so no duru ba bi na to nsafre won na se bra be yi wa no wa asem bi a wokọ a wo mabiem wa jini sika faka abre no aberwatia Ofoso bema ma menchia yetiefo ne yahwefo nyina na menna yemu biase na nsa na me ho dodo me kakra omusi akwasi sompa akiriba na eba nya akwasi sompa akiriba onyamaye enti mu amofra me nyina medamo ase mu amowa abrochire ne mu amowo my Ghana mu ase no mu nyina mu show concern nyina nyankopon koso enhira mo wa wote afidie nsoso amenua be ma ne wa wantimi anya de wasa oye no nsoso no empa ho enkama ne nkwa akiri pi na ofoso be ma abrantie ya yefre no Amponsa Felixi nipa bi se no ho Rollins apen so na me na nka mani gi ho mi si so foforo no Rollins asabi nkwase asem se no wompe sa so be shada chinchim nuansa no wa wro ne ka wade afa ne matiri anasa watwa fufuo firi na tikode aba be fa nanum no eya na ye niema bia ya na eta ye frani mu asem ani kwanse sososo na yese wakeka nkwada ya na asem rantie enum ahu se esi bia ni wonum betimi aka enti obetimi aye de opebia no fo so be ma yese abo a woni dua no nyankopon na ya na pra ne ho ene nipa ni bi dudu na no okonse do bia ya yare for the demo because of eniema ya Amponsa Felix wo ye bi na for so be ma me na me di misika ama na ase wo de kopa ade abreme na so obi aba bebu wo afa so wanya sika de sada ne dan ho business im ade sika no 3 years nie 2020 no mo years deal no but your mom for receipt in to my school fees Mr. Michael Donko obo adwuma pa ma ye nana se 2020 that is on the 24th of September nti enfie miensa atwam enfie miensa na bosome miensa ni abrantia na ka wo ne dan tete so e ka waye na adwen so obetua kana ofo so be ma ka bia waye attempt say watua kakra kra e de ama wonom e na ebi krampa bia kakra mpo dia enka ye nyansa sam wa ye ka bia ho e beto asomo essence waye na adwen say wontua sika ni nte no e na obi aso ntimi nya ne hwe nte no e ya ade a wa no ankasa no o relax o tin relaxing so na e na wo djojo ne ho djojo na bodwesem e no no de okwa no waba na wanya bi ato aduane se ne mpra o se na wawade nsuso na wanya bi di ahwe ma no ama ne ho ato na waje fans wo ho no for so be ma ye ka che ne se wiase wo we no enyu obi na betimi abu ne kwasea afa ho adi na asem na ba be di ase nom ye catch Brant Felix on pen no a ofo so be man na ye wo hase no mo se ye be kire kwan baby o betimi akwakwagye o musika no ye be kire na o makwakwagye o musika se ye de fasoro na anye ya me de bia meka me wo de me fasoro na anye ya de try so de be fa asase se be ya mawa se ye de fasoro na anye ye de be fa form because emrantie yade a yi your friend is besia wono mo kogye ya o musade no interest palia na pile gu ho se no be den o mu ni adwuma se yi Ghana ha se no mo so na panyimfo na wono ma mo presidency nyina ofo so be ma ye ka kire wono mo nhwe yie ya wono mo gigigigi protocols ni ade obi timi ju obi sika mema o sei obi timi ju obi sika mema o sei yade a ekoso wono mo nhwe yie na ye ba da to abom nka se me di we se bo ayi ebinu mo kokofi se nsem bia ene nam ye kire wona se ye yi kakra dada won mo asif se wonum wosoro wonti no wonum emfa boga nya soan na ye so krampo so ye man wo bia se ye tisim na se ye ka se ye kwa nipa no ntimi nya ye hwe
ebi agye be bisi kacha say wa ya wo say we want me nya mehwe nti no eno ane say wo chinchim nipa ni ensa no agye ni sika no wo kɔ ne baabi obi antimi nya no hwe ye ka kira yamponsa say won pene to pene no aye de sika na omo gye nti no mo ba ase no mo no ayi omna samwa be mata bu ni bebi wo say ye pamo hwan ansa na yetu hwafo pataku ansa na yetu abekire bafo eti ye hwe na sika no say we say the 8000 ana meboa 8,000 away 8,000. Can you see 160 million? 81 family why say on tua so a nyame ya adom a ochira won kan kire ye ekwan ye befa so e bepe ye friend say wo musika na agama wonum no ye behwe ne sa ne ya ama wom na wono de won trans no wono ne yire ne ma wono mu nidi so wono ne mpena fon so mo nchele na mnantie so asom nwa wonum na ofo so be ma obi nkase puduo nhye se hia ye nyina ebedi bi obi wo ho aye bi wo ho emfa na won so kobi ye ka kire busuafo na sa Felix we say free mo no se na busuafo no 8 na omumpa brantie no na wono mo nkanya nsasa mo nkire no na de wo ye ne de se bie so se bieku ya se bi nkwa asem kwati ase wo wanu nua mo nketo eba so a na mo mmobla no asa be ka ne tara na ode ama wonom na mo mmobla ena we say mu musin so nkwase asem kwa na mo ye mu ye ya ka mbenya da bia ye mla ne nchofa bla ye sro ye ho akire ye boa ye wonu maka sa hunya sa titi wo mo wremu akwa besi asoso de abla wo so a boa wo mu na ka nyina Ghana man anasa bi before de nya ye na ka da bia ye nko a ye nya yes a boss da bia ne ye salutu da bia na nkofo de da nkofo fom na nkomo pa mo chaw ansa na bi o manya bibi kura mpa di anasa wo de abo mbla na wanya bibi ama wase agya bode kro no wunua ketewa ne wonom wo kra na nko beso omumu okwa bi so na wanya ne sala so omanya bibi aba ase bukata branti wa shada pa se obebu o mafa so sa sadi asem ni sitia no wo shada pa se wo chinchim o monsa na me anya na nya me nwan fo so be ma empanyimfo a wonom hwehwe sa se obi se mayi me ho asi wo ena me ton we ena me ton we se wo bia hwe kwan ya obefa so a no obetimi anya sika didi abu nkofo a no atena se no ono akasa plane ya ka che ne se so wan fa sika na ama wo che nyame ya adom na ya ante ne nka by Monday fo so be ma obeti ye nka ye se de be bia che ebanyimfo no ye menkyere enkwada wo kwa huntima me fancy ase no. Okay. True products are you ready? India ne drew we free. True products no are you ready? So when hawa true vision capsules and I make come for na me dia ma ye konye ko boy ni hu ba wate wa bra true vision capsules no bi ewo prostate liver so e bi ewo ho be ma odwonso ana wo chem eduru ba bi a odwonso ma ne brozorodo prostate no ahonho no aye kese pa true for se me kan so de duru bi firi India ba what the May 40 abadwa so rofo duru ba bi a be ma o mema dwom no ewo form watenka no ewo form odibo ani atatata na eno na eba no emwa kura ma no pesa de no krakra bro nyen pa yo ho aduro mimia onkyere wam ne bia otuhye bia watumi ade akwanim what the joint forces no so abadwa so wakire baramu wakire ka say ukotodwe ni nyina eyo ya joint force no India dropa ne betumi ama ukotodwe no atumi akọ true wealth ene de aba o the lady force no aba duru ba bia menses no enkoyie duru ba bia untumi enwo ba de na asi wo yefrunim lady force ena make for the amount active core cleanse no kwa hurumuja nani obesity no wo so dodo anya asem ketoa eno active core cleanse no true wealth nyura wodi abanyina no habaduro na India no pagya edifriba Dr. Penny wo ho se me kan kire say toni no ni bi na ebebo apapa adepa ene ton ho eno te kopa true wealth product ni bi na emwa yie pa 0206595707 0206595707 and 0558724302 0558724302 true wealth products no yekope bia kire kwa pa wobo Herbal and Medical Research Center orofo obo se me kan kire say ukone branches ahudo ni nyina wo Ghana member free screen no koso kama adoato adumanu ene kumase wo ho na ntino ifra no pa no nsompa mu ekusi enwumere no numpa mu no free screen no orofo 30% discount to yenko na nwoma konkai emfamayen ama me no anse ne yade dia enipa benya wo so na yade eno ntino orofo yenko
na obo heba and medical research center free screening wodi aba no yeko timu emfaso 0257472506 nimba no gangan agan o man for do no na ji agan atum eno ene cement water heba mixture no eduruwi wan hweye no anom the right time wa wona mo na za hwobotum mahu obi a wanom bie no atrase ne sode ne kra ye dene efise kwakudu nsuro pagya nimu wo sode a wabosika no pioni kanim de ni guase bebropa enu ntia na dwo no yire kwa akoda no numbi na match no ntimi koso ma rofo watenka no from oba no bema no numbi na match no ntimi enkoso na Smith Herbal Clinic ene de sa agan wi ebe dwaso Smith Vita Herbal Mixture no de brofu din no rofo yenko pebi nto na bema wo yire ani age na waga sakura wo no wani beje pa duru baby na wo boy adwuma na husu abo a waka sa timi bo ho abaso 0240616061 0240616061 agan na make up for nam dia ma no Brexel A1 Ventures wono ene de Alison Soap Alison Ointment hair pomade no de abadwa so rofo Alison Soap na boa pa se honam elbetoso na ha tontrom kama pa tuntum kokko adante mo kala chocolate no so a utumi se kama pa na eduru ba bia utumi se kro no gugugugu basa eduru ba bia honam yinka fa Alison Soap no bidware ni nyina ebeko Alison Ointment no diaper ration no eduru ba bia utumi se pompo sisiu eduru ba bia candidiasis no ba fa wasa wabobom na fa hye ho wo ba bia meka no bibia be kama ne ho yihwam kama pa oba wani monyam no trinwi ho ban du trinwi hu ni hair pomade no ho na ewum no nyina beko kankan kakra bi wom wo yintum firim efrize be ma eden ni ti ba utri ho a utri mu nka no na putu no off ma ne masa akra nku na ehwampa Brexel A1 Ventures nyoma pa wo de abadwa so eboa na amanfo we de atoso no mtrim ya hwam na mtrim atumi afu kama no Alison Soap Alison Ointment hair pomade no na de abadwa so 0592145024 0592145024 Brexel A1 Ventures ni nupa wo de aba no Danke Ba Complex odofo yekotu yade asen ne yekose ho yade ahotofie pa ene Danke Ba Complex Danke Ba Complex ba efie dumienseni Ghana manfo nyine bona baso ni nyoni bi kura ko piepie mu aburuchira o manfo bi etote so mfaso o te Ghana wo ye den o ko ya ho beto sisi a o wo mfidi a wo wura mu a be kire ba bia yade no no de duru aka ho enupa ni nyina Danke no akasa na ye na ade odofo pachi number 2 ni City Life High School no ene bo ho yenkoni ko tu yade ase na yade ni tu ko wia na wunya ahoto a eno na ahoto asane agu amanfo bi so a watu din ahotofie no 0266593330 0266593330 ahotofie ehwa ene Danke Ba Complex yenkotwitwa bi mu bobi eye burukutu bemansuo no bemansuo so ni burukutu orofo akakaju na yimu masetenkom yenkonkonu burukutu ni bi ebebo epa hwe ka hunu se wo yoba na anyem na akono bi emwa krakrakrakra na mmom so wo wie na peso okum yenkuro a akakadu nkura bebo apa obetumi atibi adi obebo we de masetenkom amobi ehu se yes ukura hwe opa uni fiedu nwotwe a enkonkono burukutu emwa Food and Drug Authority or the staff policies so dimayam ama obibia etumi etombi so pebia ton atoson faso a yemfere bo mo 0244620294 0244 620294 Brukutu Bemensu and American phone am diamond. Lawson Beverages in country say, and no papa no the abedjaso or the Lawson Law Chemist abedjaso, sa and or the Lawson Heba Misha abedjaso or the Lawson Dreamman capsules, sa and or the Dreamman bitters abedjaso or for a muda homoton, testing a kamapa, Nisham so a kama na a tweet kukwase, sana cholesterol so a man no cro, do baby to me. Cholesterol no ajuni peduano afa Lawson Dreamman bitters na boa amasanyo ma we nyina akọ hangover bi anim se bi wanu na ati oya ebinka ho kora ejuru ba bi so a se unya ice cream no na wo hwe bi go efa kora abedin tuo no ne apontro no ye kọ ne kopẹ Lawson Dreamman bitters ebebo ye pa 0248619999 0248619999 na nyoma entumi enkonkai emfa emma wodofo ye kwakoyanim na mamenka kire fele samponsa se
mrantie yankasa omotiwe eduru baabi a mekura mo hwɛ omanima na mewra ho efiri anu omo ba ye nyina omanim enhye nkuran saa adentia aprosifo ta omodo fa akwom kɔbɔ obusian ma media postifo pam wo mo na ma menka asɛm ba akonkyerɛ wo eduru baabi na sɛ wo fa wo wiaburo no obema obia yɛnhwɛ ne ntutuyem sɛdeɛ wosi dwiri gu nanum no ɛna obema bia wo de behunu saa brantie we wo hwɛ mfidudu asika na dia wɔyɛ na adwene sɛ wontua na kwase abu no peso obebu nkodai na me ma fele samponsa nya ne ho ntease wota kwase otri fa ne hunni debi ma wonya saa mo oni Asem Mpe Nipa nya saa wonwuna busuafo nwuna yira ni mu ase fa akon ye adwuma wonwu omu ani mu ase mesere no wo fa koda ne sika mfa mere wo mo ne ne kyene ya efiri sɛ saa koda we wo mo ba bia yi wo mo hene no enkoye etiso wo mo nsanam ho ani wo mo nim sɛ wo mo sika wo ho wo mo ni da so ano no no mo de akotua ka na kom ho atɔ wo mo wie suku pa wo mo nya adwuma nye na ka we de ko mo a self employed wo ma fo mo adwene sɛ saban kura na ma adwuma nya ekoda si ko mo abo mo bra na ko matwita se bi kakra be ko no matumi anya bibia di wo mo ni sika na ma wo a wo de ye business foforo wo ye adwuma foforo na sɛ ya na Nyankopɔn tua nipa ka sɛ ya wo de opɛ sɛ ho tɔw na wo nwia ho kyere no sa de sɛ Bible na nka ne saa o na won ka hyɛn konkoduru so ya na adwene sɛ sika no ontua on de wonfa ni behu de besi akire ya na mekeka ne sɛ ya na amanfo bi wo amso foso ya no ani abredo yes mani na abrew asisi ya na mo mebeduru ba bia edene no ebeduru bunumu no na afa wo frosters we na wo ba be pa akyɛw hwɛ nkoda yi wo mo anim wo mobo wo mo ba ye nura na mekura mehura ho kyesa posifo ta wo modo nye nipa nyina ne pɛse yanchi wo muntumu enso de wo te baabi wo ho adodo enti so obi oni fale samposa no so ya adwuma wai ebi oye adwuma no isi eso oye microfinance penyini oye adwuma microfinance wo Cape Coast wo line Cape Coast ese teachers microfinance bi ono ye penny wo wa hwɛ ya sa de adwuma ahyɛ ne nsa sɛ ya o sɛ ye na ya Awurade Nyankopɔn mo kama koma ntomo ye mo ate enuru kyina no na ya tenenka anye saa de besie no wono obafo stars yi aba ba pa chaw 0551 0551 0548 na ewiase nsem no na eduru ba bia abro hopa 0551 0548 yakɔ ne ani ahwɛfo ani atiefo enkwadwedweno Felix no wabati bibie huwa wabɛhyɛ dat bibie huwa okay hello Osei ahiri lele ejadem oba password na original Nigerian in the bed contractor papa kuchina mbodi mamincha commandator ewotede oso team ko ho nyedi ni agwa pegi twase ebe na baso no ni police station of commander wo ho oba he se go bi ni mo bi kire ame enano me kan bi se eno ba si mayi a esi me fati ebo ho ka hedi ku wan san madawe yi because you have done here your family kwa se si abo fa busu afonso mesore e de pacho ara na fusi se si a ni do family se se ni beti ni aye we no se bi nya se be ko ma ye bi chesi mo amunya no na mo bre obi hu no bank ka da fi no okay hello abrante na da TV no so no hello udi ba bi afrefre well o fami asafo je me ka se fi e ko play pia yeti o Fatemwe ayami ya pa na what did be abrante ne enye fine mo pato mo dia na abrante be space no na we be di me da wala ni bia diu hello
See, omuna samwa kan you. See me ntumu no. De na waye no. Hello. No, voso bema. Ye. E pato na mo mpo mtisenyo. Adumo Brahima. Na Brahima ni esi adwofu a bia mansem na mekatatu. Okay. Yidi kan Yankopon Isra mo ho ina wo Yesu di mo manka amen kura mpo. Amen. Fact, o boduma so papa de mo my Ghana. Na minya ba ai abroatia. Aya ta kan sendi. Ase se ye kan yaba ana o kan bi sa se ye kan yiribi a na fa wan ti a ye kan yaba ye kan yaba o se na miura se o ma sa mo na menya bre pa she ya so Ghana ha de e se e ba no ye se si ano o se ka se me ho ye ho se nyam sum awa ya ye ho se yesum yame e wo my Ghana munti ka fa kwasi buonwa na eden miura e koso ya say ya so my enso ka fra impemfo no ene ya kwada ina ya lawyer for said ya lawyer for binimu ene impemfo binimu enka no kore enti de ba ne say da block ya kan de faso na ya de be form enti ne tu sa impemfo no for say sikape ho enna form enti mo hu kwan da to tuma ya mante sa de a mo ntu mo fo anye sa de di chire ba no eso Oforisuo nyame mo kase bebre wo falum ba se mi chene bebre mi chene bebre su di mo amen. Okay, hello. Good evening. My Yaw Osei Mpe Nipa. Usiye je yampeni mfomo ewu ya siye o ma na ebi akwase awo. Obi aji media di sa 30 million. Omu bi enkwasi asa ma de omu bi ana no aso aba no mbika ya no mu ni se ebedu tend no omoma na ba bi ka so aba omu. Okay, hello good to Maje so Peter Asafumu light we dey boys no omonko makomanto on him na Sompa de ni ye Asem Mpe Nipa de ondo omo abeda omo de omo ka be kind of fact na mine e go won want de o ye ne o ma wo yoko ho tin na wo de wo no wo enjoy any fine no be kan mo ga to de ba then yet but I say no. Okay, hello ye kwajo speech antem na ai manager ngwe fa na want man fa I was watch ya de bia meka me say abo bia mfi ngo meki anwe o ye o se de mfi abo bia abo bia mfi ngo meki anwe ye ya na meki o kwasem e bia ni o ai foto ne ka no de mo ala so bidia ene kwajo se menu mienu ye ntimi mkire we na e ka se bi se mi yo je pompe e no bone e bia ni o e bia na se e sa se ye je fone pe amasa adabi mo na mo nyi kama boasi o nua na se wo ba na ko bi ji sa be o de e sa se je pompe e dro pe je enye ba se ba wo na ba ko ko ta jene unu ti nyina nko azamando. No, okay, hello good evening. My Yaw Osei Mpe Nipa. What you ya na abranti ewe mane wo so tia anase odi tia o mane enkwase ne se akola wanti jai no what to say it we say ye pere wat no vet kare ma boko o ne chira che boni wi na bia na baka na ke Sompa na chira che boni kan ne apa na kire pan ye nya nka mo. Okay, hello good evening. My Yaw Osei mame baby afrefre udin me pa cho me pesa me din to ma ba Sompa ho no pa cho mo fine ye wo swame Nom hotel opposite wa ofa ka se ukoma akura osu besi Sompa na wote me pa cho me wa to to sikajetia ma to you. Okay, hello yeah, hello Oforisuo udin baby afrefre Oforisuo me de ma ni ka tafi esrem o ka safre me ka tafi esrem fine
Daboya hona ya na metomi fugu ofepa pacho atabia na shega ino MJI microfinance no MJI omo head office ewo Dakodum head office wa Dakodum office banner so no ma office banner so omo head office ewo ho yes wajai honde wajai okay ata dina shele MJI ande wajai okay ndia unye pro papa o manya ni details kakra okay ba sesi ano on say ye you tententu your boy and taba mu no ya sheda hu ba bi owo pa to ya bedase hello Oforisuo ye majo so panipa medini ko Kingsley mi kata friji ma yeti o Kingsley mo program ya mu ye manager ho fa na mum akwa no ye wo ye no nye nti o mo ntwe na so kakra na o mo ja mrante ye wo jinko nkra no sika no o metua o mra metua sika ne mankwala no na polisi fo no nja so mo half nkwala no hello udin baby afrefre hello if you konongo atantia mkonongo yentio abranti no neni munige oyobia neni munige tikwa kwa si na odene neni aboro hata fo hene ena oye di ope nesiramo ebe se nisubanya no ofeka kura odemka na obere kura nenya dia omo de na monye ememo ani sikamo okay hello baby afrefre udi na de pa ne enso bank bia ye fraud pa ye production line ne no madi komo ya de betudwa entoma ye nso de no ye de betudwa wa na watwero na wafre okay hello baby afrefre udi hello baby afrefre udi mentie TV no o de mieni komo phone no so baby afrefre kwabena yentie o hello good evening my jo so obapa itacho Sompa TV kama Asem Mpe Nipa na gina so no le pacho my na wa fodo ko boys no o kufu my credit union o fa he kufu my teachers cooperative credit union kufu he my na ye o tententu o kufu he my teachers cooperative credit union pacho wa ni manager wada no wona ye manager wo ho pacho ai maame ewo kufu my teachers cooperative na uni no pa ho no okay medical ka kire wiase nyina se ye otententu ye yantoma wo wiankoto no na ye yahunu bibi dadada we yankoto yankodan ma hu se me phone no kra ye kwen na messages ya eba no hwe we ye de ade gya no we ye de ade gya we ai hello baby afrefre udin hello otemeka bepacho mesionka yenti o mame amepacho abranti no eyo bia ni subaya no mekwa odemeka what the woka mame na ufre free hello baby or one any workers nyina woni baby or one any workers ye fa wo number no bepacho me free to him you momo na mane say ye hia ne kumase we ye de adwumagya no we aba kwa kunti we ye de adwumagya no dabi we dem no bi akwati kontomi no ya jele no we ne namo
obi akote control ni ejele no ne ejele no sha akwada adwuma pani ano wei ana mo de accident no mahia o no wasa kwa adwuma pani me boa Ghana agro we ni so ready na go bon Ghana okay ti emrante mo kama komantum ye mo ate medical ka kire mo nura se ntoma owia nkoto no na nyame ye nsenkyere ne ye yo tententu ewiase nyina nim se yo tententu ye boye ntaba mu a ye nam soro ye san nam fom we fom ne nam ye o ye fom ne nam ye a ye kotwifo heman ye hu no ye hu na kira kwan wo kyerege so ba betua na nya sade adwuma wom kra no ayeka abrotia ofoso beba ye pese ye de asedama ye maame Sofia onsa me pacho ababa wa bi oba ya osini kunu de ayima no sa on fan srasra na fusu okay ya na wo ye pacho na de TV ni so no wa ayibroni bi pa na akora yi de obeka so frɛ yi aboche na ababa kala hu ofe akora ni o akora no nim Ghana ye wo akora ja no fefe na wo nyini no na wo gige fie nye madwene wa mentiase anso omo ba mrofo wa hwei akwada ni na ye maame ya ye friend Sofia Piesare pacho mo fa maame fo nyinto so Sofia Piesare Hollandia pacho mo fa maame na ohye African wear Piesare oh nice maame Sofia Piesare ye na se papa po Hollandia brochimemu na ababa we asem ba dam na ye be sori na ye ka asem na ye be sori na ono ne last caller wadi nkan ya bo ababa wa na ma na nya sika de akototo ne ho ne ma wa wo wasa ma no ababa wa na de obi porchim no so fanko hide dan wa hide dan enfie miensa de ye se ababa wa ne fa kwada no na obeto aso afia no obehwe na bra no se nyame to ne nsem a se ya na nyame hira ne ma ma me ni picture no mu nya wo ho be ma na fa no Bema ne fa no na wo na tese yesi bema ka fe ne bo na mane waso nkoto akola ne ntwene wo mpe no bema ne fa no ade we de bia na ye kase edrum bi wa ya na ye se kwaku we mo ma na pompo ho kyena kyere fie bema na ne de wa fidie ye nkoto akoda we dwene asi nkoto ne ne no akoto ne ho ntwene mami Piesare ni mami ye tadwa oye mental health nurse e Hollandia krobi so hema oye nipa se nyankopon koso enhira no na bebi a oyi sika ne frɛ bia bo ababa nyankopon hyena na bayi enra so sende so mpa achade ni si e friend is saying mainline so okay na friend me no ka che me se wa send ono so ne so mpa achade ni nti nyankopon enhyena na mama ye da se papa ye se ode dwumadi we se ya to ne kokomu a wonfa eni agronti ye da na se papa yo fo so bema nti wa wo ha bia na busia na wo de abra Asem Mpe Nipa fo ne ahwe ne yaka aso ano de amawunti no yema no 0243 58 another 58 78 0243 58 58 78 ana 0552 09 55 93 0552 0955 93 0552 0955 93 emu bia be frɛ bia no ye beje wo so ne apɛ wasama no pemesi bre etime ede ama ye sɔre so mi ankasa mekuma akɔnɔfo ma michi agata je okɔ square wo school of mines takwa wo celebrate your birthday and rechi ya quite unfortunate na me home family intimate me and celebrate unti but you for got a picture nto so ma me ekuma akɔnɔ for happy belated birthday nyankopɔn kɔsoa enhraw na onye wadom omo onyi ncha hoden ene apomuden ewo mo obrada na ye bo asia ma se odo papa na abusua ni nyina se nyame pa ena wonom esready akensle wanti me afa makuma yi picture nto so ama me wo ba ma na ba be jama wale o miselo nti mamichi agata nyakopon koso enhra na omo akoma so ade nyina emrem we love you so much nyakopon ema wani so ade hu ade ko school no so no enti memrem mfama opesika se okay akwa school of mines no so on de obekwa akoye gold hu ayi I produce aba betina so do so mi mu na enne mamichi amiru Robert Mr. Robert senyo okay akwani asaso obi biada wobo aye ema ye de Asem Mpe Nipa dwumadie ebrebo no Oforisuo Aboagye me no mapamfo yakram ye ko long time